setena mu ani da so no obenya chefa ewo saa ajapade emu ose ajapade pi wo na jafie na sente saa ka wanka nkyere yen se okwa kosiesie na osiesie wie a obeba abefa yen na ode yen akọ anopai se na mema wache na mama wakwa aba na maka kyerɛ wo se emma waba mu abrabɔ ne kristosom anamu a utuo emu amaninya emu ahwease emu abenedie nyina no kosoa na gina pintin na wajapade ewo soro na wo apegyade ewo aheman no emu efiri se eye Awurade nsam nko a na wobenya nhyira se apegyade a ono ede ebema wo enti anopai ema waba mu wate ni awonamu de awuhunu de awote ensam no bi bu abamu ensam no bi ehye akoma ema akoma esore nanso no so obegina etumi akonkoden akon akosi awieye a ubenya eye emfasode bebre nano Isaiah kan se o Awurade ya de foforo bi na munya nhuniye afi na efifi na ono Awurade no obebọ kwan ato esere so anopai mepesa oti ase se Awurade ba be ya de foforo bi wo abrabọ no mu Awurade ba be bie kwan bi a wani na unexpected Awurade be ya de foforo Awurade de promotion no ba Awurade de financial promotion ba academic promotion ba marriage promotion ba ade bia be ma wabrabo akonkan no na wotwe awieye enefia da yasimu no Awurade de be kai wo Awurade be ma wanya ade bia na wani enna in other words Awurade be connect oboafo e de amaw anopai dia ogidie na obe receive no sa enhyira wei ena Awurade aka se wode ebehira wo Matiefo pa aha eye Sompa 101.1 FM enenso ye da foforo Awurade aye na minyankopon a mene no nam oni hwammo na nade bia oye no oye ne bere emu ewo ono ane mremu no Awurade be ma niema nyina ye fefefe ema waba mu abusua po nipa nyina po nipa gidi ye se bibi papa bia eni wo mu ema ne nya onwanwa na anu Yesu kura pie Nazareth no Nathaniel ekan se bibi pa betime afri Nazareth aba enti saa nete se ne ye kan bi kire wa ema ne haw ye se wo ma memma ye de mo ye hwea enye ye ema ne haw ewo mrepam Awurade be kasa osoro be kasa na asase bedi ho adanse enti ema waba mu wate enye ho bone gina pintin wanam a wutuo no di wule no mu enhwe benkum enhwe nifa ma wani si botae no so na twe wo mu se obekwa akoduru enkunimbo no eho sei ena mepesa no pei ene ene dai wonante eda no mu fa wani to Awurade so na obema de a wakoma pe efise Awurade odum ahobrasefo no si ahantamfo kwan Awurade ani wo wona wo mo ehwehwe no no achi akwan efise ono ene wona wo hwehwe no no nyina no ekatuafo anopai sansam nso ena mi gina mama wache mama wakwaba na mabisa wo se wo ho tesen na wo da ye de minim so nyame adumti anopai wasore bibia be fine said the amrante no eka no mesrew anopai woni nkwada no ne amu die kura no eden nanso ma Kristo nya wani da so anopai metenka se Awurade be yi oboafo ede amaw anopai obi be hyeda ba be sraw anopai obi kura onfre wo da ebe frew aka kiro say mete won kan che na ne nkwada no ho ye de ma ye mobile money bi amaw enti yi na fato aduane man nkwada no ni mesi anopai e ma woba mu we nye Awurade ye na it is possible Awurade betimi aye ama bibia aye fine ede amount coming up pretty shortly no ye befa a word of motivation eno achie no
weather report ebetwa so mining info brief ebeba yewia road safety ewo ho no nsia yebeko fikasiem na yafa no nsia kasebo sompa 106.5 FM Accra yeko kasebo na chi ye the Ghana Today betwa so trending issues in summer air trending newspaper headlines and afe wahiasem ewo literal area hono yebeboa ni nyina no ewo Ghana Today so 0260 196062 0260 196063 eno ne ahoma obefre na wabaso ebra yebe ura Ghana Today no emu enenso abia mo amunua bema OWOAHENE ACHEAMPONG ena no penso matena se a mede ADEA AKYE ABIA ebrewo ye live ewo Facebook SOMPA 101.1 FM oko YouTube no nso a yeda so a ewo ho SOMPA 101.1 FM DJ King ena no pe obomichidom oye MCR adwuma ni nyina ede ama me ahwe se obeti yenka wo radio no so kama ubeshia ye wo Facebook no so kama ubeshia ye wo YouTube no so kama enti anope we are very much interactive and active ewo social media ni nyina so nti ya na wa join yen yen sebre no yemfa ya futu SM na wo hwe asra na apon no so a ene ye adaduasa asra na apon no chese ene ye adaduo no ene ye adaduo no ewo bosomi nsia yi emu na wobre no sima aduasa enwotwe na abo anopai apa nonum eho ya futu sem enie ena futu sem na mede ba no matudin say when God delays he protects say erade cha or the boy ho ban what mamenka asam infancy me story a me pesa anopai mede hye unkura na wote ase say nienti a erade akye na wabisade nyama mu no ewa ase enye kwa enti no ya na ewo se etoda bi a otie erade ase se erade mre ene mre pa God's time is always the best. And I know last week or so ye wo ha na ye kan enya no nteye ewo news mu se India maimu aeroplane bi a etuo afri India Ahmedabad eden krofo atu kwan nipa beye 200 ni akire enete adupre no mu won tu ya sima beye du adupre no tu ya sima beye du ene konya nkwanhia na gran adupre no nipa beye hanu ni akire temu no ba ko pe ena onya ne nkwa ewu omo maka nyinada ewu ye wo mahye ya hunu omo funu kura na sabe ya ye wo mu ayie na enu achi na amanebo eba ase na oba bi ka ho ofiri India atu kwan na traffic ntino otena ka mu a ofiri fie eba airport no o delay ye enti o mese flat no oba ibeduru airport ena odi esu bue adan ya waboka agu adupre na tuaja no enti so obenya adupre foforo a gisa osan to ticket foforo enti na chese oba bebo ekapre no ena ode na reho eye adwen se osan akofie enuanom oduru fie owura ne dem etena konwam na reho mu ofa ne remote se also TV na washa news report wa urban say aeroplane nka okwa akoforo no 10 minutes into the flight aeroplane akwa konya nkwanhia emu nipa nyina ewu ama ka nipa baako oba no te ho na o man nsa so na o kan say alhamdulillah abusuafo eto da bi a ewurade hyeda e di delay bi baya kwan mu e de boye ho ban. This is the import of messenger and pay me de ma wo mesraw ade bia besi wakwan mu bia no eya na eye de betu bia no eya na eye. It is for your own good. Enti na nyame o masa ne ma no eto wo enti masema me de ma wo ne say eto da bia
chere a achere se wo pe adwuma na wunya nya bie no ewa ase bia sabre wanya adwuma anka bi kura wakodi bone bi wa adwuma no mu ama alande wo prison wunya nwoye no bia awurade nyankopɔn de ye wuye efise bia sabre sanka wanyinsan awo na akɔ awo so a ana wanyinsan na akɔ awo so a anka bia wo mafie biem misraw awurade nyankopɔn ye nyansabo akwa onim daache efiri ɔkyena emu onim niema ebeto yen enti se awurade cha wɔde siesie yen awurade cha wɔde boye ho ban awurade cha wɔde tenetene yakwan mu enti ɔdwontofo bi to no nwom se ye nyankopɔn no ɛya ɔde yen kosie ansa na wɔyiya ba bekyere na ɔde yen kosie a ɔtenetene yen osiesie yen enti ɛtɔ da bia tie awurade ase nipa ɛkɔ yes o classmate ware yes bia wawade anka wukuna bo wakun bia wawade anka enam awade enu wahwere wo nkwa enti the father sa wonya nware no the father say sabre obia ware na wonya nware no enkyere se waka echi awurade chew wahye delay wawade just to protect you awurade ahye delay wo promotion just to protect you awurade ahye delay at the papa BS and keba wakwemu ni nyina no ye for your own good if you say nano last week India ni ababa wa idi ana me kan o me say flight no na ni abere osu adan a waboka to agu yemfa nko yemfa mra elupre na o me say ye no akonya nkwanhia emu nipa nyina wu awurade boapa na o delay girl no say girl no should not die at that time and it was for girl no good say awurade man me say flight no eto da bi awurade deliberately o man niema bi si wo yakwan mu hwe adwuma bi kura wo mu a ye betimi ayi wadi ye yi adiye na ye yi wo no nipa ni so de obeka se ya se ye yi wadi but bia na adiye na ye yi wo no it is for your own good wan fire adwuma no mu a bibi besi ama ebesesa wo hyebre ebese wa brabo ebe landeo in a big problem ebe landeo in prison and at that time obeye analysis beka se mijaye adwuma no kura na nkeye no na niema ye too late awurade deliberately delay niema bi wo yakwan mu se be ya ye behunu awurade anim onyam se be ya awurade de bebo ye ho ban se be ya ono awurade no a obema niema akọ ye ede amaye nti o se ewa awurade ono ane mmeremu no oye niema nyina fefefe menua ba awo ne nyamaye tobo ase minim obi a wakwa awo so ye de seka ne kan no enso kra wansan nyane ba minim obi a wakwa awo so na wansan ya mafie biem minim obi a wakwa awo so na wawo ba abafie na ne ba no tete no ka se oyoboni anka ope eto da bia awurade delay to protect you enti u delay no nyina no it is for your own good eye nshira ena awurade edi shiraw eye bambo ena awurade de bo enti nemi message ne say when God delays he protects when God delays he protects ti di awurade ye nyina di awonam nyina awurade de bo ho ban ti ase wo yase na jetom say sa na nka echi nya awurade na ne refi wo nya awurade na adi uhwamo na it is for your own good for wow bambo nti ena awurade oye ne niema said they are all ye no at the right time awurade be ya de foforo eniema be ye fe nipa be di ho adanse wona wo sere wo no wo mo ane beba
na wayɛ adansefo ɛwɔ wabrabɔ ho wɔn ne bɛkɔ akɔka sɛ takwaman yi mommere o na nipa a mmerɛ bi na yɛse ɔntumi nwoɔ no ɔbɛba abɛwo abaduasa awurade nhyira wo anɔpa yi na te asɛm yi ase awurade ma ne dom nyɛ kɛse ɛwɔ wo so na ɔnte n'anim nkyerɛ wo mempaeɛ a mebɔ ɛnɛ friday morning ne sɛ adeɛ bi a ɛbɛyɛ esane musuo nkwanhyia adeɛ bi a ɛbɛma wabɔ bena adeɛ bi a ɛbɛma wabɔ ka adeɛ bi a ɛbɛwie waban ama ne nya awurade ma ne mpare wo ne ɛbɛfa wo mma so ne ɛbɛfa wo kunu so ne ɛbɛfa wo yere so awurade nyi wo firi mu wo nti awurade ma saa nkwanhyia no ɛmpare wo kunu wo mma nti awurade ma saa amanneɛ no ɛmfiri wo yere so na awurade home ngu so ɛnɛ friday morning na ade nyinaa nyɛ fɛfɛɛfɛ medin ɛde ɔwo ahene akyɛmpɔn anɔpɛ nso yɛasan aba bio saa bere a yɛawie yɛfoto sɛm yi yɛnhwɛ sɛn na ewie mu ebesi ayɛ anɔpɛ yi ɛde ama yɛn ɛwɔ ha ɛnom na weather forecast ayɛ yɛn nsɛm twerɛfoɔ a wɔnom yɛ research ɛna research aboa no ɛde ama yɛn from Ghana Meteo ɛne ɛyɛ online readers ahodoɔ a ɛkyerɛ weather no ɛno so ɛna wɔn aboa nsɛm ya no de ama yɛ a yɛde ma wo sɛ weather report ɛwɔ ha ɛnom yɛmfa ɛmra ɛyɛ nokorɛ aha ɛyɛ sompa 101.1 FM ade akye abia na yɛmfa yɛ weather report na yɛnhwɛ sɛ deɛ nɛ weather no bɛsi ayɛ ɛde ama yɛn ɛwɔ ha ɛnom ɛnɛ weather report a yɛde ma wo no sɛdeɛ yɛde kan no ɛyɛ a product of sompa 101.1 FM research desk no ɛna ɛde ma yɛ of course ɛnɛ yɛ friday ba mesrɛ mo a mowɔ yɛ facebook no typographical error bi ɛwɔ hɔ yɛtwerɛ friday no na ɛkɔtwerɛ thursday ɛnde mesrɛ mo mfa no ɛnkyɛ yɛn maka no awie no ɛna no pɛi across Ghana baabi a ɛmepɔ ɛwɔ baabi a kwayɛ ɛwɔ ɛna baabi a ɛwɔ mpoano ɛhɔnom no ɛnɛ anɔpɛi yɛbɛhunu sɛ ewiem no ayɛ kusu na kusuyɛ no mu no yɛbɛhunu sɛ bibi te sɛ wisie ayɛ kumon ɛwɔ mu a sɛ wowɔ wonam a wonhunu w'anim tentensoɔ bɛyɛ kilomita baako ɛno saa na wie mu ɛbɛyɛ Ghana mpoano baabi a kwayɛ wɔ ɛne baabi a mmepɔ ɛwɔ no saa na weather report no ɛkyerɛ na ɛsiane sɛ takwayɛ ɛbɛn mpoano kakra enti no ɛyɛ ade a saa bere anɔpɛ yi wohwɛ yɛ temperature no a yɛbɛhunu ɛyɛ bosu ana kumo yɛ no yɛbɛhunu ɔhankyɛ mu ɛyɛ aduanan ɛwɔ hɔ ɛnom afei awia yi ɛnemu ɛbae no yɛbɛhunu awia no sɛ ɛbɛyi ne ti na ɛnum no yɛbɛhunu nsuo no bɛpepa n'ani nkyindie wɔ mu a awia yi mu no wobɛhu sɛ ayɛ sɛdeɛ nsuo no amu no baabi foɔ koraa deɛ agradaa no bɛbobom baabi wɔ hɔ koraa nsuo no bɛtɔ kakra ɛwɔ hɔ enti sɛdeɛ yɛaka no nyɛ baabiaa na obɛhunu saa deɛ yi nti no yɛana mo ahyɛ no nso nti awia bɛhunu thunderstorm with rains ɛwɔ hɔ ɛnom temperature anɔpɛ yi a yɛkasa yɛ 23 degrees Celsius awia yi ɛbɛpagya afiri 23 akɔ 30 degrees Celsius ɛwɔ ha nti sei na nɛ weather forecast no ɛbɛyɛ ɛwɔ yɛn ntamu ha ɛde ama yɛn ade akyea bi a yɛda mu nyinaa ase weather report a yɛyɛ ɛde brɛ wo ne sompa 101.1 FM research desk no wɔn mo na ɛboa no ɛde ɛma yɛn
SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima Yamamunya Nache Ebronson, see the Anopano Sia Casiebo, Nana KJC Company Limited, a Kuaba Simprimu Casiebo, Yade Somo Anopay, secure sanitary pass, Edina Bababa, and an endpoint to homeopathic clinic and so Edina Tata. Na Ebra Casiebo and Nam Sompa and Cransono, a Sanso and Nam Sompa a Ewokumase, Sompa 93.1 FM, Ewokumase, Sansona Sompa, Ewo Techimai, dear what takwa. Dia won kranza dia nususu ewo sunyane dia wodoma dia watakrade omunyina wo masom decoder so ye wo ho Facebook live SOMPA 106.5 FM Accra and YouTube SOMPA FM live honso and ye ko nakrana your website ni your www.sompaonline.com ho and wobenya nana KJC Company Limited anopa no sia kase ebo ebre na asona ekoba simprimo adensie ho niema ekoyie no ono na eboye chidom emano edimo na ensema ye de esomo no pay de di mo akotre no ebini Dr. Bossman na asare akwa akocheche mu abropote ya Blokuma North abaton person so resource no odi ebetuja wosofo be di ekye wo hye nuane ne kwadwuma so honorable John Domelo wodi atudwa se ebran so se Ghana enam city kronko agina nti ye be kɔ nakra na kwadwuma ho dwumadie ebetumpon Zebila no sheba dwane so bo amane ase ya hwe ye tifedo mantamu enuane ho abekwa atwe na se dumja adwuma no eni abre a wo mo hye eja hyehye no a aba no wo mo etua na mo a de nam so matema oil refinery eja eto ho no wo mo pese wo mo de ho asem ebetudwa Sanso ana Zoom Lion Ghana Limited one mo so abo amane ase one madwumefo a na one mo ye adwuma na nyade se osisi wo mo kwa bia so na mpanifo ye Ghana Police Service de adesrade eto mobile money agent amowa doma hinkro se mo mani na ho se aboa wo Abeka one mo ni aboa no nyina no ye de baba so mo sa no pano sia kasebo shaden so sa kasebo na KJC Company Limited adawurmenti ana so fo benu ya tena sia ye chirima ye ndaba kan sebe nyina akwaje sa akodia mawo na kasebo fi he betwa ho abafa abafo ntenta fidie no so aye www.sompaonline.com Facebook ya damu ana fa YouTube no so aye SOMPA 106.5 SOMPA 106.5 asom for benu ya tena sia no aye me akosia ajewa pade boati mene akosia ago abowaje wobetimi ya from ya akosia nhira
electoral commission another kopie mu ma Ghana no sebadwafie ni nyinata afa eya blekuma north abato mpaso so afempemienu ane aduno na yo ma Ghana ye to apa sane ehun sunsuanso akoye ye na wode ne de bapem ne wo munyanya nam sene bia enkogina won manamu ewo mrasha bedwafie na ebra Dr. Bosman Asare ya wono ayo panyipa be de chede ma electoral commission kopie mu no ensam dia wo yi bia no ebra mrasha bedwafo hyase se wo mototo na no mo bisa no ensam ba ko mienu miensa eno na panyipa re ba be ya no se no kwasem anasa ablekuma no abato mpaso aso no resource no kura de won mawie na mom sane ebeye na won betumi abobo ama manyekuo A na B wo manya mo ntiase no eno na akwakoya dende ama wo mo pa na wochiemu krampo a wose wo hwemu a general bosumi ni mu no ana eye NPP amanyekuo no wode polling stations best dumiensa a resource ba ya na ne nyina no won magye atumwo enti ayade a wogusuo ene hyehyeye a wo mugusuo da ya won mo yenyasa bia wo yi wani na ade ba ko a aka ene se Ghana ya bobofo beboa wo mo na resource no ankasa emu nchichemu ebe. It should be noted that the decision to accept the scam issues from the parties was unanimously agreed upon by the Commission and the political parties. This decision was reached as a result of both parties admitting that they no longer have carbon copies of the results in their custody. On the 5th of January, 13 polling station results were added to the collation. All the 13 polling station results were received from the MPP and confirmed by the respective presiding officers of the 13 polling stations. All 13 presiding officers were brought in to verify their signatures and the results on the scanned copies. This brought to 274 collated polling station results. The presiding officers were made to confirm the scanned copy results because the NDC agents refused to confirm them. Once again, on the 8th of January 2025, 4 polling station results were added to the collation. All the 4 polling station results were received from the MPP and confirmed by the respective presiding officers. The presiding officers signed their respective pin sheets to confirm their authenticity. On all of these days, both the NDC and the MPP agents were present and witnessed the confirmation. I was your warrior, Dr. Bosman Asare, and your turning canon watching upon your panel such your move. Sir, when your dear a such a so by Abro electoral commission 101 Desokra, so Messan so to a banner for now as a say, and a senior manukuano menu Montiasiano, and no any nyanjuma. In the wisdom of the commission, there should be a rerun. The commission would do that. But in the Ablekuma instance, the evidence of the results, we had the same instance in Dobekwa Benya. We even went to the extent of collecting the talikas from the agents of the party. So Ablekumano, we haven't reached the point where the commission will say we don't have the results. So when we try and we cannot get the results, that's when we will resort. So the rerun will be a last option. So once we get to that point, we will do. But as we speak now, the commission is ready to proceed with the collation. We just need the support of the security agencies to enable us complete it. Thank you. I was your turning Kaya Aya Panyipa de Tree, Adamo Ghana Electoral Commission, Dr. Bosman Asare. Meka wo sɛ nana KJC Company Limited and Opano Siakasiebo and a Wugusu Awutie and SOMPA 106.5 FM so. Na yeko ye nimuno Honorable John Dumelo, Eyo Swafa wo shake ye Juma Suo and na Fesu Niane Abedi Chire Enono. That's why Deputy Minister of Food and Agriculture. Nasmo dia to Janasa Ghana ye pesi dia ho eba enuane ho dwumadia. Eti dia wo kana se ti kron kwagina and na dia kroso ntimi nye kwaye. Eti Ghana fo nyina yenka ye ho mmom na kua dwuma na yemfa ye ho nhyem na yenye dwuma so ne dwuma din se de be ye beboa. Wase aban de ne so de hunu bi abase. Ye pese efre bibi all year round farming. Na say from January be December no yenye si afi na mu kosi na wiye ye no. Kua dwuma isi yetimu pintenkwa na ye yenka se o January de ye harvest season nti edru June na obi antena da bi ye be ye dwuma na sa na no obetimi abamu a gise o my Ghana ye nyinara akandie ne niema esa fata edi wura kua dwuma mu a ebe ye yie no Honorable John Dumelo say ye de no aye dwuma. I just want to encourage each and everyone to get into farming. The thing about farming is times and seasons, but let's try as much as possible to farm in the dry season. And so if you have some land, get it by the water side, do irrigation, because it will interest you to know that I used to do cabbage. Cabbage is like 1,200 per bag. Dry season, the same cabbage is like 4,000 per bag. That means if you're a cabbage farmer in the dry season, there's money there, you will make money. I haven't started making money yet, but you'll make money. And so I'm encouraging each and every one of you to get
into dry season farming where you definitely make a lot of money. Our aim as government is to encourage all year round farming, and all year round farming involves irrigation, and irrigation also involves private sector. And so we are encouraging each and every one of you to get into the private sector part of agriculture so that we can make agric great again. And so together, let us leverage our collective strength to build self-reliant, prosperous, and food-secure Ghana for generations to come. Any ye honorable John Dumelo, our young swafo Sheku Juma, any Emianeso, one of the dear foot to the Amagana for the true, and Rantanema Bawa, and say Jumano, Yenina for ye tea and Onomonya for Benoza, Alumile in the Bizia, Wano, I am Rasha Jonia with General. Adama this year was a bilaba to Paswaso. Now, when you pardon Abaman, yes, a Ghana, you show you to me at the Shumupa. I want if you don't want to morning in attire, sir, and they wash your crab to your was and here, Bobo Pine. Now, your cook and a canua, a tifedomantamu, and I'm William Sakaya, one mona at Pebrane, at Taman Muswati, and what you to Maria, Newu, na a quackabassa in Yami, a timid chabu, was a Sadiano, a Yaha, Jonia, Wabasra buying, Sasa tree for life, afforestation, Jumadiano, one more certificate Mukina, na Abuama Nia to Chabu, Nayan Nia, a certificate Yabatimi Esiano Quine. It should be said that agroforestry is incorporated even into farming activities. So to the extent that you don't go killing trees to plant your crops, no, you should be able to reserve especially economic trees like the share, like the Dawadawa trees. Those plants should be reserved when even making our farmlands for production, such that those trees are kept, and then maybe those that are not of economic value to our farmers, they can be killed then in order to support in the farming activities. And then there should be a kind of collaboration between traditional authorities and local assemblies to enforce some bylaws. You see, if we don't collaborate to put in certain bylaws, that will prevent the felling of trees for charcoal purpose or for various uses, and then we just leave everybody to do things his or her own way, then before I realize, the whole place will be bare for us. I was your way in Russia, Jonia, with General Dema this year. I was a bilaba to Ampaswa, so one for Ebenezer, Alumile in the Bila. Yet Wakasi Bonusua, Chief Fire Officer, DCFO Daniela Mausi into Sapon, Ghana National Fire Service, Ahono Yejuma, there's a Dumja Ejuman, Womu Dumjan, one day we Chief Fire Officer, with Jana Nasupa, Daniela Mausi into Sapon, our Bojuma. Now, Wamu Yenshumu at the fa, a Jebia at all, a Daya Ebe, Tema Oil Refinery, a wo Greater Accra region. Wamu Chemse 500 structures, and Nasa Adam Pombe or Ahenu. Ena eja to mu a etretre ya emo manfo ediamia eti enam soma sese ejapade bebre a wo de sede to Tema Metropolitan Assembly no anim se wo mo nhama ade hye tempotem ho no yense se wo mo nyina emfiri ho mo a mo hye e wo Facebook live e wo Sompa 106.5 FM Accra no wo betimi akwakohwe se wo hye se de ne mesi ahye duro bete se bi dan kra de wo hu ba bi ejina na wo se eja no enumre du baako 11 PM ena ehyanse na ehyanse a etwa ne ho sente no na ekọ na omo gire se ne obi ye aduane obi ye no ena ama amansa nyina di amia ewo adan a ebembe Tema Oil Refinery no na enam so ma ne tretre ya na bebre no ano adan no omo di nnua ena yeye eti eja ne to mu na no an se ekose ya krararara na ekosa domino effect na ewurawura mu a eno enanam so a amadi padodo no a akọ ahohiahiem enam sa eja. We've lost a lot, over 500 structures, and we are talking about human beings, lives, the men, women, and children. So the impact is huge. But we did not go here, and with the help of His Excellency the President of Ghana, President John Dramani Mahama, we know he has a listening ear, and I know he's going to do something for the people here. But notwithstanding, if he even can do it, we should also be helping ourselves in the right way so that those monies could be used for something else. Any ye Chief Fire Officer DCFO Daniela Mausi into Sapon Ghana National Fire Service dum judgment mu and what dia to just afen wo mu hejanoa etoto adan ene bi mu nso ye nuadan a eben Tema Oil Refinery no wo mbepe asam no pomesibire Nansa mababa da dwasa wiase fefeboni efra bo aponche obi hu bi nkobe no mobo pa ne nyina no yese obowura mu Zoom Lion Ghana Limited adwumakuo ni mu a ane sani adehia
wo mo prapra ehuna mane nyasem keto amabosome beso na sika kuma bi ba se 2.5 million enkane sika ni akwakotam se sika de ahya won monsamu anu ye sika fia bi se kwaku anum anso ba bia eno kwa nam so ma Ghana mampanyi ye rotontomani mahama asa sane abaye na wo kire bi ne nkwanko first sie mfamenti Zoom Lion Ghana Limited wo mo contract ya na one youth employment agency wono enam se asienti nyade a wo bese renew biem kura ene opokum faninku na director of communication panyipa ye odonkita odie so adema Zoom Lion Ghana Limited Emma AKYE ABIA osaidua ene nsɛmtrɔfo adi nkɔmɔ ene wɔtwerɛ sɛ enye no kora da sɛ wɔn madwumafu a na wɔn prapra monche so ahwɛ sɛ Ghana betwa yopo no sabio na wɔn so mani yi a asisi wɔn mo fa ne sikasɛm wo na mo waduru ma bi a aya na wɔn nkasa pinti Ghana fo yɛn hyɛ dan te sɛ deɛ wɔn mo yɛ madwuma esibi faase ni me pesa be ka kosia ne sɛ nkofa na yɛ da yɛ ne wai yɛ ntam ne nti no ya ne bɛse yɛ horo yɛ ntomago ɛwɔ abon na me ne akɔra bi di agro hɔ no abo me na ɔno di amdika twetire no abesu akyerɛ sɛ yakontɔkwa na mi sui de akyɛse abo me wo se be ya pa ya ti mi hwe ani ma bonto na mo ba bi no bi atwe anu atimodemfo na mo ahometi papa no kre yei ankasa na fiti bresh adwuma yasi atworo aba se yesre mo kofo ani o me adwuma wo fom hwe ewie mu ayeden adwom kwa ayeden ti yehwe na yensesa na ye ansana sikasesa ne beba wo president Kufuor former president Kufuor abreso na ye 50 cedis ena ye twere koi say yensesa mu ene de kom se 182 se den esa twere bi odi koi ne yesesa mu ebio ne de ba bedu za 200 president Kufuor former president Kufuor abreso na ye 50 cedis ena ye twere koi say yensesa mu ene de kom se 182 se den esa twere bi odi koi ne yesesa mu ebio ne de ba bedu za 258 enti ye nya ya de say ye kodi obi nyamti Zoom Lion de wonsisi obi a Zoom Lion de wonsisi obi a na no chi no Emma AKYE ABIA osaidua mana so wa no watch say Zoom Lion Ghana Limited ba ye amakromu ate Ghana ya kama ahudie ekosie pa ye hunu say biribi a betwam no na wo ye aprapra adwuma na anidie eni wo na ye twetwe sese enti ye pese ade we adwuma we anidie eba enti ye be hye won tare kama enum na enam a akrachefo a aba adwuma no bebre kwa bebre susu fi aprapra no a abe kosoro bi kwa da ne accountants ebi abo PhD obe prapra enso wona musa akonanim ama na brabo asesa bebre enti ye so ontare na afeso ya ma akade a wode beye adwuma no praye emna Sophie ni ade a wode bedi dwuma na ye wie no so aye wo bribia eno no yesesem dada na wotwe sabre die ye dru doma ahenkro no ye dru ho no e wo sika na aban etwa to wa ye didi sa adwuma no mu Awoso warrior Emma AKYE ABIA osaidua wokɔ Zoom Lion Ghana Limited wono ana maami a okasa edema wonom sabre die ye dru doma ahenkro no ye dru ho no ena owura Dauda Haruna wono ena ye assistant superintendent of police ACP na wakasa nasem ne se mobile money adwumayefo mobile money vendors no yesem wada momomani na ho se aboa wowo akromfo no wo dane wo ho te se abosom akotre eti mo nso mo nane dane mo ho saa e se edan se ho pae a tefre kura wotimi wuram eti ade ba ko se wo mo ye ne se wo mo nhwe no mo fa ne mansisi yie se de be ya sa nipa bonefo mutimi efa sumase wo ye wadwuma wo nka bi nhwemu na ya ba baji usika afiri wo nsam no wo mo ahwe abre wo mo ase eti se wo ye mobile money vendor ni kwa se wo do bamba ho nsam edi agro obi ba no oba baji sky ya hwese ye fra bi customer identities a wo behu se ne Ghana card no wode aba na bibi ete saa eya monitor account se de nipa no wo si ye ne ho obi wa wo begina wo scratch se de wo si twa ne ho sente no wutimi se wonya comfortable eche se nipa ne bi kra dwemboni wo ni tirim eti wo nso nye se obi aba se o me be withdraw ska ana me de sika etum no na wo phone no ana wani tim so saa eya ahyada hwese de nipa ne si ye ne ho no wo betimi akasa me kra me ba na wahu se nipa misusu so nipa bonini na wafre nipa bi nti ye de bambo hu nsem ginagina yi a ebetimi aboa wo de sansami tudwa ebra MTN 4 wo mudwumedie a wo mudi o muchem se wo mommo app downloader no abrantie bi efen ansunji abo Emmanuel wono na download ye de etoso 1 million na wono no wo freedom ahenkro
ɛna nam so mo kopie dɔma hinkura assistant superintendent on police owura Dawuda Haruna ɛde sa efutuo yi ɛmae among say mobile money business no cost power no mahu 1 or 2 things anka the plan say me sia wona me no wadi on say because baby I me free ban senior do mobile money for more mahu say problem kakra bi ho for instance one day me call say the area ho you see me mobile money 6,000 make a check guy no say oni scan on account no be so bi I just scan on am see you make sure now we scan up me family number man me dey number no man na was scan no be scan to see was any state say minister na anasem fake currency ahinkro etintim edebesom ye na Ghana ayo presidency abankasie mu ana ebo amane yi wan mo kire mo se nyankropon ya domo Ghana wo sensesie mapane ahonidie etwime kwaso kire mo se nyame ya domo efri benadade kro no Ghana ye hwa ne mu kwan sa His Majesty King Swati ye otosom yensa ye ono aye ohene a wo Eswatini enkane Switzerland no wo bepie mu awo Ghana mamu no abansra hwe ano Ghana mampanye ye wa John Dramani Mahama baba to kese adi nkomo bi ne nyina da aye nkomosie bi a wasekwaso na ama mienu antam kitahudie etumi wiemu die sansa Ghana de ye na Switzerland man no ya enei ye kan say Eswatini man no ye kwa hwe a ye nche dan da nyina no ye se susu ane bosom ya wade no nam hwenti e wo se enuoma ne kitahudie bi ho no se nyame yadom na ebenada Swati ye otosom yensanya bedu ewo ma Ghana mu a wo basa nani akire mu ewo asantemantamu na manhia fikasie mu otekra ne bra nwoma so wo tumfo se tutu ye otosom yenu na ne ebodi wane no akwakohia atokese na amamana ne amane yakwaso ahemfim yenu wane so atumi adi nkomo amana ye enti we ye dwabo kase ani asetena kase a Ghana man ye hwe ne mu kwan nam so nti abankase mu ebo amane se enwo akwakohia ye pa se ye de nsiesie mapa egu akwan mu Ghana ye hwe se ye betumi ye fie ye ne edi huni na wo kena bie no Swati ya watosom yensa ebepie mu ewo Ghana mamu a sabio wanyo man no ye ho asem amfanko na yetu akase bono so no na legal battle bi na se emramu ntokwa bi amane mu so na emramu ntokwa amane mu so a akwakopie Ghana ye high court ene se maame bi a woto jene ewo Makola market your friend Mami Faustina Jabele Elisa red save no wona woda so a wuton jene ena wonam ba bi a no se mami nko we bi afa de wonko champa billboard bi na be obi nam social media Telisa red save ena se na Telisa fo betimi afamimfo nyini e de akwa dawuro wo bra wo manyima sutira na ena wo pe lawyer Bernard owure dudonko a wo Tom Evise mimfonyi na de billboards so no amankrofo kradwin se mi wosika evise mo nim wo Makola market mo nim se mi ton jene no wo ma na nsusu se bre bi ba beso a mimfonyi ne betimi ada billboard so amankrofo abe magentia e wo Makola dwom wo bra mi ton jene etianam se Telisa fo amama sutire wo man kan kire me no atimi anya nsunsuanso boni bi e wo maginim ena Ghana ye wo bibi e fe ne Ghana's Data Protection Act 2012 Act 843 na sa Act 843 no ekire nhyehyɛ ya faso edi adwuma obi a wɔ ne privacy wo fo obi mfonyini ade bi a ɛsɛ wo hyɛ sɛ nipa no beyi na sutira ansa na wo de ayɛ adwuma na enam sɛ maame abesi wo anya ne senti no wasama wo mo na wasama wo mo osisika wo gye no wo gye 2 million Ghana cedis and wo gye maame Faustina Jabele abe wo se wo gye 2 million Ghana cedis ya maame ya wo ton gye ne
wo makola market no adan a wo se telesefo de nimfo nyina kwakoto de ye promotion a wo man kan che no na enam so mo ye senti no enkrofo obobo ni din won nam social media billboard so eti wo mu so masabre afa na asam na sha ase a Ghana nso de case bi se ba pe and central for your interest wom and legal fraternity no so li ewo interest wom emranimfo ewo interest wom ye hwede high court no ebeka na yenso ye de ho asem nyina no aba abesom. I was asking Korea one or tell us so Ghana. One more so at your crata come be the appear jaya one much remo. Say one much ya Ghana for pa and my yachi and nano paying. Now one more summer one more can amount to aqua man and what sunset. Sunny and some was sasia elbow and one man she. Now one more quiet as attention I bury a basa before one. Nina yes, one more yan some crata bia. A free Madame Faustina Abe a was sunny. No madam I could see a church munua. Now a yanokwa some sabil boss no a Tell Ghana for any chinchim ye, ya woman quarter time one chensuo. Now so na one munim say and soon so bonny say a nature sem, ever walk with a pinson, said a mameno, and the one makwa jana quarter and I'm swinty. One must was answer man crat and him say to che, ya and any china ya done woman son a woman and him for, a quaquatana say a shemu, a samno, a fitting a sasia quaquapim the rear, a quanya casacra ya fast so ya woman the sianmoa, woman no more juma, equafa, mamma, funny, equato, swasano, one more to me a share at the Mujuma mana ye. Name one best rapa, Ghana this year been titru. Any uncle who for no. I am no mutete social media so asembia wombe hu biano one muntie mu asem nkonkosi ase na one mafa asem no saa dia kwakwato obewie kire ye be so power ase wudi no se adwobra o wo bia fa full stop nsi san se telesel Ghana fo one ma so asem nim ye nya se bia one mu je mu kura akwa enti Madam Faustina Abe wada wona na one mo behwe sane be ya asem no wankasa poma sibire no won betumi awie na ne akowie kire kura na ne mfonyini ena wo so wotete edi free billboards no so a won beye amana koma atumi atone yem sa Meka wo so SOMPA 106.5 FM ena wutie anopa no nsia kase ebo a eko ba simpri mu na KJC Company Limited ebo ye chidom Ghana ha de wo bi anim se eba dansie ho niema na KJC Company Limited ayese kokromoti ye san ho bopo enye yie mo piafo nana ye bo wudi ana mansa nyina se building wires and answer cement iron rods roofing sheets and chance the bodanso nina be e won na KJC Company Limited adanse hu niema de wo de to foundation na wo de akoso emu alpha and omega e na na mo piafo wono eno no enye nwanwo se wagidi e wo Ghana e ba adanse hu niema obi abodi se na Ghana ha de na KJC Company Limited adanse hu niema mu kwabrane adanse hu niema mu obrane ena adanse hu niema bemen na eti obi as wo bemma ba obi abodi o say nana KJC Company Limited wo ye bemma ba efise ekuo ba simprimu ama adanse ayemre ayefo wo ma free consultation and a free delivery depo akese a wo biebie wo Ghana ha Ghana mantam dunsia na ba bia no ha wo bewura hu nana KJC Company Limited e wo ho adanse hu ne ma papa brand bia cement brand ben e na wo pe a wunya e wo ekuo ba simprimu na no central steel for bonaba so wo ma chene car mienu wo ma chene trailer and wo ma chene truck e dia ka ho wo mo say outstanding services in 2023 etimu amu won kran ene mu amu wokumase no momfre eko ba simprimu e wo 020435540 020435540 na with them nana KJC Company Limited wo bema ba nana KJC Company Limited eko ba simprimu ampa na secure sanitary pad say ema mahoto so eno no na anu ya ena owura Felix Kwachu Fosu a ye government spokesperson editu dwa say wo mampanyi se free sanitary pad policy no ode aba no eye made in Ghana sanitary pad nko a ene wo beche and yes His Excellency John Dramani Mahama and the government spokesperson muntie SOMPA na muntie ni yie Ghana ha company a wo mo ye sanitary pad a wo mo ye no ha ya na ye frɛ no secure sanitary pass company proudly made in Ghana and ye secure sanitary pass ya no Ghana ya na said yes ya no no ni boss we say enti made in Ghana product and ya brand ni say and a one who to so say a man nyina gye atomu na mema etoma wo mo yerenom adentia ye secure sanitary pass na pel
cotton na esemu nintino ema extra comfort and na ma ho ehon keka wo sanitary pad bi wo a wo de bo a na se wonam kura na wo hu ne wonya wo ho ebi wo a wontimi nsha atade fita wo bi wo kura wontimi mpie wo se adentia menye secure nanso ladies we are secured enam secure sanitary pad inti eti pomodia se supermarket ahodo corner shops malls any online stores ahodo no wodi wani be kire ho se asante mantem mo amutie e wo sompa kumase 93.1 FM no se mutie amonko mama excellent cosmetics na muduru ho a jai mubenya secure sanitary pad retail any bulk purchase bia mo pe ewo edum PZ ananse kwada so estate taxi station ho Asempa pharmacy lay ho no old Asempa pharmacy no wo betimi afre mama excellent cosmetics no aka kire ne say me ba betu secure sanitary pad e say na wo mo to sanitary pad no wo mo se eno an obi ebusa wo shops ni mo sa hodo no obi eduru ha me pa cho mo wo secure sanitary pad ho eno wo mate se eno so na Ghana ban se wo pese wo che edema nkwada no etifre wo mo e wo 024 3862 024 3862 TBM 024 3862 Mama Excellent Cosmetics na ubenya wodie Endpoint Homeopathy Clinic Dr. Dubuatin Bemena yetosu ane asore Ghana ha more than 10 years ago na obi anti homeopathy da Dr. Dubuatin enema homeopathy ebe didin wo Ghana ha Dr. Dubuatin enema homeopathy efi say wono no wo UK ene wo hu say Queen Elizabeth no onya ne ba bi kro no eye homeopathy ene odi ye aduma no say ene ma memfa bi mra Ghana na memfa homeopathy meye aduma na enso Ghana for so ampa wo de ba ye behwe yare a wo tu ase Wamu ananse ne nam womu ni padua mu a ekoye stroke ne na stroke wo bo mo kokono ene waboa wo ye prostate problems ya boa wo ema ne mema mo pa wo amate pentenkwa ama difo atrofo agi musika adie Endpoint Homeopathy Clinic ama nkrofo wa fo mo ho afo mo ba wamu ana wo mo bedroom ema sori anu wo mu muna wo ba wo muna nanim aka nanim osiso adanya anajo no be ma ne ye ne troka wo mo kopie Endpoint Homeopathy Clinic no they find a premature ejaculation no watu ne se banche anase nerve diseases kidney problems liver issues ni nyina Endpoint Homeopathy Clinic Endpoint no yenton bi wa bonten wonya bi wo ba bia gisa wo hospital ho enti bomodin say ye physiotherapy say ye massaging omo ye massage e wo Endpoint Homeopathy Clinic no wo mo edi ho adanse enti mu wo kumase na mu tie ye e wo sompa kumase 93.1 FM no a mo nkɔ kro no mabo ahia e wo kumase ena sa wo nkran hanso dia ene Spinters Road ye frɛ ba bi shell signboard wudru wo busa akoda sa mepe Endpoint Homeopathy Clinic a obekyerew sanso na Tema Community 22 kwa na Seal Hotel in Chenhwa ena wo Endpoint Homeopathy Clinic Fred Dr. Dubuatia no pe wono abepeke ama wo eye 0244 867068 0244 867068 and 027 4234 027 4234 Endpoint Homeopathy Clinic wire resafie enho ye home swaba Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do be a new? Se me feel London, echo US. Eh, na no crowd who cry from me ba mania. Na papa mo what to say? Awurade aduma haboko. Na kujeje si, echo ba sempene mo. De woton adanse ho niam no so. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Echo ba, me si wo ba aduma kra sre kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndin sa na. Eh papa US hakura de. Na kujeje si company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adanse ho niam dia. Obia se na kojeje si company limited. Na matese wo bie depo kasie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adanse ho niam. Na eye no kura papa. Oh, eye no kura pa. A police station in Chenhwa.
Akuo baso onye mereda. Hwe, we kura no miensa mua ene obi en foforo ya o. Ba ko obu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokura se nkran ha. Obi ase na na kodwodasi eye bemaba e wo dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just said about dance roll. Te se bibia e de hye e dansi ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wodu ko ka mu a, wodu ko ja free. Akra wuyi ka so depo ene pokura se de no kra to nchen a. Wo sa wo bu akoteman, Tantra Hill, Iron City. Amanfrom wasa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen a ebi so magazine road head office no wa bie depo kese so e wo da de ntam edweso Accra road Femeso opposite Alaji Celia ampaba meboshen Tanoso Breman and Amanfrom numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kojesi Company Limited. Akuo basimprimo no Mido Edrano pa wutimi to boase echichiwusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka sentina ye bokoi na me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia me selfimfem me biem na won hwasa mesi ayefita asesrecha homa na eti brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimisi entina wo se efe na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, and Crotrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and the brush, Abusian Chamfa. Sawo pedudu tu e won kan ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and the brush abejaso, abeboye. SOMPA TV Emma Aketuapa. Wie sompa kasebo ema ketuapa mpa na yekwa ko wie kasebo yi ewo Israel na afenso mo ne Palestinian intem na abepiem se Palestinian de hye be yedumienu na Israeli forces wo mo atuo bi yakobo mo ewo Gaza mpapreso ama wo mo afirim empanifo chem se sa gunfire na ekoso atututuo no a eja no ohye no ekoso amanam so ma Gaza Humanitarian Foundation wo mo kra de wo ma no atum se eno ya wode ya na sa wo haw ene abenedie no esi ya sabre ya Israel for any Iran for ekono wo mo ne Palestinian for ntokwa no so se wo mu wie wo mu gina mu den ama enam so ama wo makototuo ewo Gaza mpapreso ama nipa be yedumienu wo mafam ahwere wo nkwa ya Awosoro ne yegyina na nsam na yede ase na nsam wo de baaye no de de makoche no bi ayesa electoral commission ade atudwa sanya de a Ablekuma North empesua no resource na ombesanso ato abane biu maami bi efene maami Faustina Jabele Abe a woton jene ewo makola wasama telecell for so omudi ne mfonyini abodawuro afo mu dwumadie ho enu nti woje
2 million Ghana cedis. Zoom Lion Ghana Limited and so at Yaba, Sanya no Kwada, so one monument for now Sisi woman. Yet was to be a ACP Dawuda Haruna, Domain Ko, your district police commander, what their foot to ama mobile money vendors for say, a crown for no almost a son woman, it almost none than a woman, na bambo hun some Indian for musica some. Our name not a quite so Yamia to my Benade Dianimi, a Swatchy, a Hennekin, Swatchy the third. Obabe PM ewo Ghana ememu. Na Chief Fire Officer DCFO Daniel Lamawusi into Sapong. Wano nso se omo ye nhwehwemu fa ejebi ye totom yamia ewo tema oil refinery nenam so emma ejapade bebre asese no. Na beka we no mo ne bo no nyina abada. Anopa no nsia sonfo banu ye tena se ede baba somye. Na ansem wo de ba ye no. From messages I am from you be ebra na yenkwe. Na akosa Emmanuel and was say mama akosia mepacho chiapa mama pa DJ King star and Kranza and wodi free Charles Mafuni was watch your live a free atria Rahim ranking you and was say you are welcome once again both akosia and akosia Sompa Accra News today. Ohene na mensa jebini was a good morning ye je osododo. Ya damu nyina mo se e wo messages amode ba ye asonfo banu akosia ni akosia ene yetena se akosia aje wa kwade aboaten enimidin mene akosia ago aboaji nana KJC Company Limited endpoint homeopathy clinic and a secure sanitary pass and a boy chidom ye home so ye ba the ubokrata trending stories the friend Ghana today no ye de beba besomu. Architect, commandant, researcher, expert mua. Ghana had the Wobia him say 21st clinic there, where Alpha and Omega, eba sciatica, Wobisia Cosia, a yes sciatica, just sciatica, and say, hey, say yes sciatica, say yes sciatica, ye anima 21st clinic, a Judia bra, Boni DBA wope, say yes sciatica, say yes sciatica, say yes soatica, the anima is a nerves in a wall to us, no. Eba for we see more cosu nansano. Se mu kawodria eye sciatica eye sciatica na omu ye commandant researchers expert originators architects a omu ye hu adwuma pa no 21st clinic woni ti pen eti bomodia ne bra na momfamra obi wa waka obi o transia wasi mintimi sore obi nso sore no onam na wachia eti we die sciatica die esese wo ma ho ye ha papa na ubetu ase so ati ase ade ne de adwuma no nim ya na nim ye o obi anim se 21st clinic woni adwuma no ye woni he obi a obeka se otimi esase ateka no oye fake obi a he hospital bi a beka che se wono na ye siateka expert me akosu ago aboaje me ka che se oye fake efi se original na ankasa no eye siateka eye suesua na wusua wo ye dai wutimi no original enye peda se wusua se de so ati ase wutimi no original enye pe enti no enti se nso sa sciatica expert se no se mo na munim ye no na munim se ye wo Watermelon Street ye free ho won Tantra Hill runabout no ta wo fura wo de hwe wo free dome na eba eye ahwe wonsa nifa so wo bo se wo furo ye na bo 21st clinic bowra ho na ekone yensom yenkrabata no so de ye de apete Ghana ye wo branches be ye dunum a yesom enkran Tantra Hill runabout ye ne Kumase ye hwa ye wo hosunya ne Techima Nkranza takura de tema kasoa ye line no eye simple wo bi atimi frɛ bi wo de phone ma akora na kro obɛfrɛ wo eye 0540311311 0540311311 na wafrɛ na sciatica expert siakaka expert 21st clinic Adam anyway sciatica mama call it 3 times sciatica expert 21st clinic how many times did I call you 21st clinic how many times did I call you 21st clinic
a sciatica expert. 0540311311 0540311311 na with them. Freedom. And they are not. You should come cry.
SOMPA 106.5 FM Mebraso say ensemo ekoso wo Ghana trending stories ahodo nyina ye de ba de wo social media platforms online portals and website ahodo nyina no say efa Ghana ho nko ade a ena ye friend of Ghana today etidi etie ka say Ghana today ne say enne Ghana nsembe ne fa ye ho enne Ghana ADEA in the fire home. Eti ebe hwani nyina de obokrata nso ka ho, online portals ka ho, website ka ho, social media, stories be na trendy on Facebook, stories be na trendy on Instagram, they trendy on YouTube, they trendy on TikTok. I fa Ghana ho. Asembe no obi akwaje ne ho mena. Apampam jeni. Afa baby a. Ensembe na Ghana fo edi ho nkomo. Ye de bre wo e wo SOMPA 106.5 FM so we so every opportunity so wo ma say we do be a dinner birthday na no so betimi aba SOMPA 106.5 FM Accra na wa share page no na obi so ate Ghana today no so aba betie bi etia na wa share page no we share page no na afi bibia edem kama na etimi aboa ama bibia akoso kama ndi munyina mo meka ye ho e wo Facebook and na YouTube Facebook SOMPA 106.5 FM Accra Facebook SOMPA 106.5 FM Accra YouTube and so SOMPA FM Live hono kra YouTube wono say wo SOMPA 106.5 FM Accra kra ba live no ba ema wunya eti wi ane asa the newspapers no so aka ho na wodofo bi nso di ne birthday a we any opportunity ma wo say obe wo hye wodofo no happy birthday nti bi nko studio bi na me nko ma me adult children akwa aba Emma, Memo Kwabo, women power. What bite is where you make sometimes you know yakwa sorry yakwa meku yakona yakutie nyame asem say yakona yakutie nyame asem ni wie na say yebafie na sa akoso ya ensesa bia ama yekrunum ne yemma ene wo ma ene wo mutifie enhu a emekuo enhyemu ne yekoy na yekenkenkwa emekuo enhyemu ne yekoy no eye kenkenkwa say yebeko mekuo enhyemu ne yakwakotie nyame asem yakotie oba papa yakotie a virtuous woman yakwakotie nkyerɛkyerɛ na yetie nkyerɛkyerɛ ne wie na meteka mu bafie a na mafrɛ me ba panyewo me ba beto and when you be now my friend me kuna ka che ne se matese ye se wo mafie me ba beto na what disrespect no akeka bi akire no wo maku atade na hye wo no e maku na sade na hye wo no ne meeting na akoye no eye kenkenkwa o jami anim no eye cost 90 job if said the Yankopon penny say and ka wo ko maku meeting no a ye koma wo nkyerɛkyerɛ efa respectable ye ma wo nkyerɛkyerɛ efa ahobrase ye ma wo nkyerɛkyerɛ efa akasade ho ye ma wo nkyerɛkyerɛ efa nkwada ntete ye ma wo nkyerɛkyerɛ efa kwa befa so abo abrabo papa no enka wo ba na wo beduru fie no esese adwensese bi ba okay ba wa dwene de atia na tie atem didie disrespect no kasa fi no a na wo se maku atade na beduru fie na wo ma wo popo obi wo ha ne ba wotimi bu akoda no manachi nyina paapai wotimi di ade bu akoda ne ti manachi pai adan a bible say akoda ne kwan a won fa so no onyina wan firi ho yete ase and the bible say jimi bata akoda koma ho nyansa ba na msiti wo sesai nyansa ba wan kase jimi aba wo se nyansa ba wan kase jimi sabio jimi aba enti se wo ba ya ade anya enye jimi aba and ye de bono ye di nyansa ba and ye de bono and say wo kunu po osu ba bi a enya disrespect and ye de solve problem no and ye respect and honor and ye de solve problem ye wo kan ebesi asem ana mpanyifo ta ka se enyo oba no oba oba no de waye ne fie na busua yie na en kore etu nim se enipa bebre no se de bia me ka se wo ye oba na akosua wo kunu ka se wo wunti wonsi asore dem a you have failed as a woman serious se wo kunu kasa wo wunti wo timi kwa asore ba
ebegyina ha be na wo se mememra emma asore kɔ ebon wukunu asore kɔ enye wukunu de next say wo ba you have failed as a woman if you say enka wo fra sore ba he no ense nko hu sensese bi aba na amana na kono say na yefa na meyire kwa na nse wo bu ade sa na yefa na meyire kwa se ne kasa asesa na yefa na meyire kwa se wotutu ne fie yie sei hwan no de na kwa ne ho akoboni ayefo na meyire kwa first wo yesika basa wototo ne ma basa se wotimi save yi ene sanya me koro no menso mehwehwe no ba wo timi kwa asore na wo kunu kura sofo no wo chekere wo enchekere no kura no wo kunu no kura pesofo na bo no deti wo pesofo na bo no ne se deti wo pesofo na bo no ne se edura na ju wo pese wo ne wo da wo se wo bom pai edura na ju wo pese wo ba wo ho a what's about midnight prayers in 20 minutes? Eti wukra no midnight prayers na wubono. Ama midnight prayers so for no to midnight prayers no. The way the so for no to midnight prayers when you obe shida so. And na so na wuko no so pese wujai ko. Na emom no wuko amaku meeting no. Wuko asore bae no. Wukro say me wane me yire foforo no omu ade. Me ware me yire foforo no onini huni. Me ware me yire foforo no aname. Ba wo chance ye kwa asore no. As me who shift me who insist bi enti de bia me ka say evangelism tool ba ko a ehia pa no eye wusuban evangelism tool a ehia eyo because obu a area wotie no wonti bi kura nkoka nchi e invite obi se nkoba ka na wo kwa sorry ogure ti because entokwa pefo ti say wo so wo kwa sorry enti ade ba kwese se ye hye nso ne say invite to be saying now sorry because and talk pefo to say wo so wo sorry enti ade ba kwese se ye hye nso ne say wo do hu bebo Yesu Kristo a wo se wo yete se wo no okay and wo se men so I am humble and gentle at heart and I so me wo compassion and I so me gracious and I so I am love and odo ya abotre odo endures long odo wo de boneche enti the moment I would do hu bebo Yesu Kristo no sa wo do hu bono na Yesu su na biye do hu bodon sao enti and was he who associate with the wise will be wise but the companion of fools will be destroyed. It is a Yesu ne nyame nyansafo na sa wo do hu akoboy Yesu nyansafo a ese se jimi firi wabrabom every so one way nyansani eti ana na so do hu akobo nyame ya ese fa no the only wise God na wajimi nesa nyame no wonfa ho mo ni ye sure if said ya wo do ho bebo no onyansunsuanso wo so woni nyame fa ayonkofa enyansunsuanso wo so nti ye besese se de esibo ya brabo wo fie ye kunu numanim ye ma anim ye neighbors ye ne wo motie no eno ye big evangelism too eno nche se ye nka nyame asam ne ye beka na mo se wo ka wie na ba hie nipa ne Canada pa ne ko a asori dem okra wonsi ho se wo sori anajo na okuru pesa wo no da wo se wo bo midnight prayers nti wuntime ne na empire bon enya na kono da so obeka ho no wabo sure nanso so no ne ye di obeye wie na mu nyina ono kwa bereka se odo ono kwa na be sori agina na oda ho no be se be se na no afa mu ada eti e be se ye ma yesuban ne nkasa mayeyi na eme ye makuo ye kom makuo meeting sha ka de fita no ne abodu enso ne ye boa ye bible say tie nie eno mo rege ye bible no e chai ark of Noah ark no ekuta ye sei nanso ye ba nyame ne yesi de ye ho akobo no ye nyansunsanso be ba sa de a emo nti we ni message ya na no pe me de manti akoso abum so mienko ene ye mo ye se ma no ade na uri mse menya kawi e pere se meja amamu eti boko Jina mdiaba baba ko ma ko se apaka no me wa mbi ha eti akoso abu so be akoso trending stories be na na se no nim se MPP mu ayedo kasa na aka ni sei se na meni adu anye so ma o ka MPP mu ado na o ka ni sei na bi sa bi ge jam ti mu ade edi de mu ade says on Matuabo January. Flag bearer. Na Emra NP60 Ekosra former president. Okay. Yeraba Umia. All right. Uzuye chama one na mu. Ye cham one na mu former vice president. Okokosra no. Na
won kokwa sra no wie no na enumera no ene ye hu se yewura what they say boa akompra ko Japan former central okay na MC no no e be municipality bi mensi na wo dan but wo so na ya grassroots because akwese wo so no grassroots no it is a grassroots for no root for Canada and your mommy nyina ya hwe there's a Kennedy ne ba yin so yin ti oban na champion and na yin so former edutwum so doctor edutwum so yin but one na wo hwe MPP for so mo yi wo muti no a o munye sponsor ho Obanyi Brian say a champion say oh no oye gampa oh yes oye gam no kuranya da no a and edutwum so ye gam kamni say shane sa hey Kamini say sa who the hotels oh yes so me minim say bia the hotel no nko ana eja that oye tycoon businessman for a very long time omo my business ache the politicians they know them okay omo nim omo nyina omo timi fande obi okro timi bua nye ne party nko ada political power kan wo bi oye businessman na wo ho ache wo ye adwuma ache oh wow omo hyase a wo hu omo Jise BBS and San Omudi Pient, one of the a tycoon businessman. Nanra, me and the movie war MPs in a room because I about Miano. Minutes all the while, I do not movie and say, hey, me was only a Bama crack of you. Reverend in Tim for you. Oh, sir, I said a problem punter. I see a veteran, a former president. Yes, I do my say pronoun point. You wouldn't say, hey, Nadia, nada, more than a conversation. Say, we must have a position. I didn't say, who position here? Nippon ban, I've been your position. But Mama, we are shall free as I say, free that time. Nobody was a young man for one. Okay. There was a camera with tower, she's very young man. And also, I could see us what by some soon. Who himself or be betting me a babbage now, who's on me almost fear delegates. Or be betting me a better watch, but so on a cobble, big one to my own. But I didn't hope to see, but walk or two. The person was someone to each other. Obi anto ami munzu kwa manda it want me akase manya one bo da be so man kind ye ana eti me ami manto amame hu no oni yire ne ma munzu mponto mame ana na o za go se odi etre bi ase wo busu ni bi ko elections na mo say onya ade we ehu hia ya ka untia eja ye bekeka ye ni mata wachi ba ye kra ye kwa ye nto because you see atoba wa ya we see a vote na za so mo yesa mo anya de because I dey sere kwa da ha na eba ene ye tika ye no besere ba ye kodi ye kwhye ballot box ni ma ye nto ma fizie nim see ye toba wa ya say ye vote da ba ye ka untie eti ye beta wachi saa na wo se bia ma na ba ko hia agogina o men to ma so men ga tira what you see is not what you get. No question. What you see is not what you get. I was remember na adwa for trending story but na me kinka messages kakra. Okay. Trending story no is a GTech for. Okay. And wo mo ani abre wo mo hin. Ghana Tertiary Education Commission says ya wo ho abeti se ye de krata abre wo. Say o doctor title me mu awrem. Enti me ehu ba bi efire. O say se akrom has wo bia ye doctor. Anti so mo hihye. Uzo bi wo ho no mo a aside se wa ko school agi dina o deserve title no obi de ye honorary. Enti e bia wa ko ba bi. Honorary no so cry se ye nyusu. Honorary ye de mawa ye nyusu. Ye mfa nka odin ho.
say doctor there be only near the mawa ya bawa baso ya shwo ni munyamba untimi mfa nka wudin ho say e bia doctor akoso ya go aboaje ya me was only the munyam ya shwo ni munyam ba untimi mfa me kan untimi emfa me di wudi anim kan but e bi mu ho ya bo ma baso sa na odi aka ni di hunti sa story ya wuke bi kra wo daily graphic page 13 I was say end fake titles certificate saga lecturer advocate law-backed national database of professional titles. It is in your database, papa. Now you say ampa. Where I was a doctor no. Wa earn you earn it. Okay. It wasn't be an honorary degree, and also doctorate degree. And the man you earn it. You want more earn it. And you want more the chair. It the earn it. And the ono suya dear. A field be quite research it was a doctor in that field. Okay. It is a case of a doctorate in marketing. It is about where you master. About mastery our marketing and the doctorate level no who specialize it a specialization it a bit is about media mo be no be wa specialize e wo radio profession nimu a obi a dentist obi nso a gynecologist obi nso ehwe nkwada pediatrician obi CSA obi so hwe ma good etu omu nyina omu so omu nya database no omu de kire no a ene nka ba wa kwa se di de na wadi ya amosia misro ja sa nyame na unim data mti ja nyame no omusi ni sa nyame no omuso wa frɛ wo mo no ana mo doctor da bi mi se bebe kesu se yenya wo mu fi se sa nyame na omusi wa frɛ wo mo no ono anjaje wo mo we do mo doctorate omu bishop ne omu archbishop no was be a doctor sa nyame no omusi sa nyame na frɛ wo mo no say woman ka say na frɛ wo o se nyame na afrɛ no eti e ma sa nyankopɔ no anjaje no doctor no ye eyi asofudie doctor oh da bi ye wo mu kuta PhD wa ye e bi a theology ya e bi a doctrinal eyi wa ko bom nimde ekuta ni ti say wo ko bi ti say Trinity Theological Seminary omo wo professors doctors omo kyerem omade e fa theology ho e ma bi nsusu bie e mo mbenya doctorate e wo bi a doctor bu okra wo doctorate e wo eye New Testament mu okay obi nso e wo doctorate e wo Old Testament mu obi e wo doctorate e wo bi a the epistles no anase bi a the gospels no se bi a Matthew, Mark, Luke and John obi wa ha o ko school na ho no come master ye Wakom master Matthew, Mark, Luke and John only the gospels. It's a hono kuta the doctrine. It one says I want the bad New Testament no. Now busa ni Yesu ho asemo a. Wa usu ye Kristo no baba wo say. No dey omumu odu. Na the honey for your doctor degree to ebi mu ye field na ebi mu say the wokai efie bi say do mo ka mensem ewom etu be kwa koto omo so de omo de be frafra na akoso yi sa ne ma title ayem fa mawo identity crisis inferiority complex low self-esteem you have to know who anya no na ye de be kan wo na ma wo ye nipa you must know who you are ese wo ye nipa na wo to akoso ya wo hu se de wo hu sitie but e bi mu so no mu hu se bi a wo de e ka no hu a e na be ma de mu aye du e tira me ka say low self-esteem low self-esteem wo nyi wo ni ti wonim say doctor no na be ka ho a e be ma ye bu wo oh okay so ati say wo dwe say the doctorate ni be ka ho din wa na be ma ye bu wo ana nyi wo mo a the Bible say nipa she niwa nyame sha akoma etu omo so hu se nipa no ye niwa ne ehwe etu omo de niwa ne be man he omo bu ye da na ye bu omo enti nyankopon de ye wono wo hwe akoma mu nti no o doctorate na okuta ni nyina emuvu no wo bra wa pro enti na wo say Yesu na Pharisee for keka bi kire omo say ma te se nchense ho no hyeremba ye wura mu apoto nyame ne de o se me de me sha akoma but
nipa de akosua o se nipa hwe aniwa enti nam se nipa hwe aniwa nti no enipa bebree no adwa yenye interested e wo de nyame hu o dabi ye interested ye nipa hu wo se nyame wo ama nipa hwe akoma nipa hwe aniwa no ehu se ni etie but nyame no ono hwe akoma nim de ehia yeye but now we live fake life. Now we live. Nyame no who say akrache. Wo fake. Akwa nyame ni ma no wa ye mobo. Who no de wo ka. Nyame no say ka. Nyame no say ka. Wo na to. Nyame no sha akoma mu. Jump no. But ye hwe no. Nipa enam say ye hwe ni wanti no. Da bia ni wo no. Eti nipa bebre omo sori a eni wo hu nyuma no de hia wo mo me yama obi egu se me nso me wo ho me yama obi egu me ye no sa me nso so me ye person wo ye person wo ho anim wo ye person wo nyame anim anasa wo ye person e wo hwehwe anim onim yesem wo ye person wo hefa enti sa asam na nyame kan se me de me hwa akoma nipa hwa ani wa no ntino nipa bia nipa bebre hu ne se e kwa mefa so get to the heart of people. And it's a mayor near maybe where the suo, but no much in my come when I'm a to say, oh, yeah, what dear no. Now I'm just finding out how you are doing. I couldn't sleep. I yes. Remember you menino a man so yaso because we say garden of Eden Nyankopon di oba ni begina ho no Adam ani born so a Genesis chapter 2 no say ade na efese eti mema de ye omani ana even so ebre o woni ba ye ono so edi de bedi komo no and komo no na ye de nto so komo no so e ko wi ase ye nyina na ye bofo mu eti ema yaso ana emema nso ye omani wa eti se enam se nyame hwa akomam na nipa hwa ni suo nti no se wo ye oba na mo asum ye wude bebre a ye bedada wo ana se wo ye bema nso na de bia wani na wo de hwa se bia obe for ba afu because wo be hia wo ba e bi ko ye muto chance but ni shape na e fe ni nti no ye bu ankasa ana wo ye oba nso nam se wasum ye wude nti bema bia hia obe ka de be ye wo da convince wo eti wasum na ye wo dentu de bia betie de eti enko biase no wo beja wo ho ama kwakwahye akwa wo beja wo ho ama nipa wo de na no na kan ye ba na koma ne na gire ye far away from you wonya de opawia no ato atwe ba bi kra because ne nunti no bae eti ya de bia me ka besi so say nipa ye interested in what is in people's hearts tira de bia ko so me advocate see ni nyame nante no de eti ya me kasa no ye ba ko pe nipa na ogina wo de wo ye no enu nkyere se sa na wo pa kyere asem na nipa na ka na enu nkyere se no na wana ginim anasa no na wana koma mu enti you interested in what is in people's heart but I say ye nipa ye pen no de bia ni enti we are always deceived betrayed disappointment ye facing ina na say nyame no onu ne makoma e da nipa mu no esesenka ye ya jesi ni nipa be ko relationship mu a e je consult us that they are going lunch or to bremi sika wo de bremi atade o de chemi o pa chese nyame ka se oboa ye na da wo mpew obeda ne nsema wo kanyina ya tro nyame scan in the heart and was stop no asem no be ka che so wo mare ye nya oboa I say wo e boga ofiri America ba ofiri Italy ba o wo yire wo ho ba ye ne nyame nante nipa de ba ya wo kasa ye no a eti ekire ye be hu ne kura no a na afa wotirim ekire no kura ni piepe na afa wotirim onipa bia wo guarantee wo security ene se wo ne nyame be nante na wo be hear the voice of God se wo ye nipa na wo ne nyame nante you are not secure obia wo ne nyame nante na wo build relationship na do level bi if you say we read John chapter 10 verse 27 was my sheep they hear my voice wo am ye the sheep of God no one kasa nche wa de bia wo be reaction de bia watamfo benyam watamfo pe wo no small obi wo benyam because wasum ye wo de na wo de woni na nam na wo gini pedi de bia wo gini pedi obi aka bibia no agye di you are not interested e wa adwene ene akoma e da ni pedi
nanso nka ye ne nyame nante a wo guarantee wo security wo free adwuma bi makwa adwuma bi mu mame nka se mo na me fan ye wonim say banks na gu ye no there was a one banker bank manager ba ko no one of the banks na gu ye no na one of the commercial banks agidin okay one of the commercial banks na agidin no na oye branch manager e one of the banks and na banks ye gu ye mu kai sa capital bank be mo dia de gu e mu ba ko e be pochi no pochi no sabre na sa bank na say e best bank of the year me kwa me read best bank of the pochi no 3 months pepe na bank ni collapse serious ne kan na wo dia uber and na wonim say a banks na gu ye no say yente wo ho wutimi nya adwuma wa another financial institution say banks na gu ye na wo ye adwuma wo mu bia say yente wo ho a you cannot enter another financial institution 3 months ye pochi ni sika wo je ye o move from ene sa bank na no wo mu na da so ho sa abri sa bank ni kwase say flourish no a wo call sa bank ni odi sika ni no koye no 3 months pepe na bank ni guye ena ne car wo de adani uber eno no ochi but busa say akosia enko busa nyame a nke be yesa enko busa nyame say ayrade enko fo ya bre sika die na wo hu wo daachi o say he knows the end from the beginning onim say 3 months time aduma de begu ti bia nyame beka sa menko because baby a wo ko ne hot what save your life ye musa nyame ye bre nyina no Messi who ye nipa na mimi who obi a one fan who ntu nyame so you are the most miserable person on earth because the be what time for benya who nim die odi en nim akosia ye ti hey ye be sichina ye nim there be now ancient of days akosia kuma wo mitu wo be den na wo kokora na be porikura be wo be den ka be bo wa na wo obi a wonim bibia wo se wo mfa ho nto no so wo do ho ato wo so na wo ye hwan wo di wo hudi who are you what do you know so 40 years akura 40 years experience no it is ancient of days so 30 years 30 years experience no it is the ancient of days 30 years no kwa no say time for the tete what time for the nkrampo da wonim isle gumde and na press before nyum ye o mutu ye asem bi a me ka de bi a me ye wo se bi say eya na anasenye okoye wabofum tu ne yire ne ma na ebre e na da bia so wo woni mema wo take decision na nkoya e ma no na e ebre wo se na e bi bra wo ka na yire kankura wa ntie na afo akofo ha wo e dia eti e be stress ya na mo tuo mu no ye manya me ye nya me se pay the price to know God for yourself pay the price to know God it will save you years of try and error na ka se ye tu kan e betena ha dabi ansan ye betu no ye nim de ete yes eti ye hu bibia kuka se tu keke ye betena ha ansan ye betu no ye nim de ete eti se bibi ba enti na ya ba mu ntimi mu no because ye nim de okasa ye ono so oni hwamo eti se ye hu obstacle bia na se challenges bia e shake ye because ye nim de ye ete ye ansan ye ba yesu ye sore keke edi eja bibi 20 years ne ne ma to ho establish one edi ebedi baby e be chance e dabi ye nim de ye teye de wonu hu e dati ye nim de o ka kire ye eti ye ba ne ye wa ho toso edi we me balance machine no tu since e wiem pa ba betra so na menti be ye because akoso ye nim de ye teye edi bi an shake ye and him say he works all things together for our good. Okay, can you see any man boy? It is what even the enemy meant for evil, no, or working it together for our good. I was I wouldn't motivation and the people. Say that okay. The publisher and no detail for the and a Maka Wasam Dadan. Na Ghana Academic Professional Forum because na a before HM as a Omapeni John Dramani Mahama any NDC are buying wash a panya. Womo ede galamse kuno e faso no a e kamia ko esese bia grobi kura en womu edi womo si ansa na be ne ba galamse ye be ye ho adwuma en ye betu ase enso adwuma yi kwa na ekoso afekura na ejinsem enura sei eyi corruption campaign coalition for e be ye press conference womo kire mu se NDC amunyokuo no kura members bia womo eye MPs e bi ye NDCs e bi ye party executives
dodoɔ no a ɛne ɛba ɛna aban bɔ ne homɔden na aban bɔ ne homɔden nso bɛkum no na wɔn ankasa mining concessions ne kora wɔn de a wɔn sika ɛne yɛde ɛntu dala no enti wɔsɛ saa nneɛma no ɛkɔ so na nya de a ɛbɛboa koraa ɛnkyɛn ha ɛna wɔde aba electoral commission ɛno wɔn kopie mu ɛwɔ mayi mmarahyɛ badwa mu na Dr. Bosman Eric Asare ɛna yɛ commissioner abedi akyire ne nsɛm wɔde tu dwana no wɔmanfo ebisɛ sa ablekuma North Abaton Petrol so busumi nsie ne esi eto aba wɔn ɛni mmarahyɛ badwani sanse results ne kora no yɛn declare yɛn wɔn ahu sɛ sumesi ano wɔ bɛntin na di nkunim na ɛno wɔ kyerɛ mu ɛsɛ rerun sɛ wɔn bɛsa akɔto aba no ne mpire no so deɛ ɛno kora na yɛ the last option yɛ electoral commission wɔn ɛpɛ so wɔn enya eti sɛsi ano wɔn keka nneɛma sie ni aka police stations bɛɛ mmiɛnsa collation wɔn bɛyɛ na wɔn atumi declare deɛ wɔdi nkunim anaa deɛ wɔreyɛ eti ɛho asɛm ɛwɔ hanom sɛ Dr. Baumia Enra MPs no ɛkɔ no wɔ na koso de kan bɔ so enti ɛnya de a mesan akɔmu biem enti wei ɛna the publisher the Ghanaian publisher the Obokrata no ɛso de aba anopi. Okay, and my memfa we ɛntoa so the daily statement statement the Obokrata no ɛbɔ amonye Baumia ɛne mfonyini ɛda ha kyerɛ na wɔkɛn wa no Enra MPs mako 60 wɔn kɔkɔsra na yɛwura dutu enso da no wɔsere sɛ ya wɔhwe coach no ɔde Ghana ba bia yɛgyina na nyɛ o enye na Ghana no bɛyɛ ya yɛnya kandini mapa sɛ wɔn adi twum so obetumi abatoto Ghana ayɛ Ghana yie ama ɔman no fira dumu akɔ adumu nti MPP amanyɔkuo no monsɔre yɛn na ne brɛ no du so amontoma no na ontumi ni nkunimi yɛ bitwum ɛna ɛkasa yi ɛno akyi no wɔba katafam yɛnsa no so a Ghana Coalition Against Galamsey wɔn no so mfonyini ɛda no mo kyerɛ sɛ Ghana no ɛwɔ sɛ yɛ LI 2462 no yɛtumi da no mu yɛn sakrae wɔ mu deɛ ma kwan si yɛn tufuma gude wɔ yɛ kwa ebetu mu san sɛ na enu yɛn so wɔn so ne yɛ kwa ebetu no nyinaa da no asɛe ɛnam Galamsey nti kɔba ne sa no a ɛmoa mo ɔman no ntumi ɛnkɔ so school feeding program no so na ho aba asɛm yi NDC amanyɔkuo a wɔn wɔta no north abatoɔ mpɛ so aso de abom wɔn wɔkyerɛ sɛ wɔn nte asɛ wɔn matete wɔn deɛ wɔn nam no mo tete asɛ aban ne pɛ so ɔfa kɔte kwan so wɔn ma mmerɛ ɛwɔ amanyɔkuo no ho na amanyɔkuo no ba power no ɛna wɔn pɛ sɛ wɔfa kɔte kwan so de school feeding program no kɔkɔ ma wɔn na ɛma no sɛ wɔn nte asɛ nnɛ wɔkyerɛ na de kyerɛ kan ho san sɛ deɛ ɔbrɛ no wɔdie edi sɛ nipa no wɔ ammerɛ ho a ɛnya deɛ ɔmbɛma kwan ama ɔno nso ba abɛdi bi Channel North empɛsoa so ɛna adehyɛ no ɛbɔ saa amanyɛ ntiwei ɛne deɛ daily statement the Obokrata no wɔn nso ɛde nam wɔ kakra wɔ the Chronicle nso wɔ ha na Obokrata fa ɛtɔ so mmiɛnsa ɔsi chief inspector in court over alleged involvement in robbery na kyerɛ sɛ chief inspector wɔn ɛne ne dwuma wɔ Ghana polisi adwumakuo no Michael Amani ɛne enipa nsia bi a ɛka ne ho ɛna sɛsi adeɛ wɔn akɔkɔ gyina mmara no anim yi sanse wɔn susu sɛ koro no bobi a ɛkɔ so no ɛwɔ nkraha no sɛ ne wɔn ho ɛbɔ mu ɛyɛ chief inspector no ɛne nipa nsia bi nti sɛsi a the accused persons no Anna Halima El Alawa Abdul Basit ya wɔ no ɛtena edwam SOMPA 101.1 abusuafo yɛda mu nyinaa sɛ SOMPA 101.1 FM yɛbra so ɛwɔ sɛ yɛba yɛ deɛ mu 720 pɛpɛɛpɛ ɛna abɔ ɛwɔ efie ha Ghana Today emu nsɛm anɔpɛ yɛba the Obokrata no mu nsɛm wontamu a woteɛ asɛm bɛ na ɛka wakoma a wopɛ sɛ woka bi ne nyinaa ho nsɛm ɛwɔ ha anɔpɛ nsɛm a trend no bi MPP for nyame yɛ adom a 2026 31st January primaries a ombɛyɛ yi flag bearer no ɛno ho nsɛm trend 60 MPs say almost support Baumia yewura kan so ahyia 268 former MPs no enye no nko okọ fuel stations a OMCs no bebre almost atete fuel no nebo eso ablekuma abato no nso electoral commission NDC for per se yeto aba no foforo MPP for nse da bi yenkan nwie na yehu ne edi nkomo electoral commission say Sa prosi for ye ready say be more protection there on betima kenkan 3 polling stations aka no e de aka ho na omo de ne adi nkunim na atodwa we no nyina ye nsem a trendy. Hello, good morning. Yeah, OWOAHENE, good morning apoma. Nyame adom udini baby akasafi. Onel mkasefuta kwanza him. Mera sema inti wano pay.
That for me, my mentor was the number 20 of Chairman, but opinion on Bernard Oben. I have number for a letter area. Only the same person to come to the secretary. Oba. In fact, my dog for that empty abreso secondary school or Mobian or no board and 7 years and no Tamania. Condition woman, honorable education minister, and I part many of them say, as some of my panel, to the Mama Science and Pin Town, and you know, a throw. And it's about the year, so almost have myself one of appointing. And about the other thing, I am calling the maybe what I said, I was saying that part is extra. In fact, Minda Bema, and the Bishan said, since January of school, Janet is saying, what is first Lupona here since the year? I know this to my own Sababa stock, or my Santa Cuba. And as I am a Sapona, Mama Catches on the Scabama Mama for top and two, Buffalo Jumama and Colano, Baba stock. In the best up where you are in Gonna pick a chum, maybe the player that party money, and then I don't know to say. The Mama Kaya, but that's not for me. Yemfa Ubi Fofro and pay and so good morning. Would anybody hello? Good morning. Good morning. Would anybody Alcasafi? Fanta. May I say my intro? About you, I do see Panoya. Command more, because I saw a kind of better than I'm going to see. I let you say, I'm going to get this. I really know what castle. Also, more. I need to do my yeah, that's a Breno, yeah, the Edman Sana or Masha Maya, ain't yeah, don't choose the better penny for any. Yeah, okay. All right. Mate, yeah, the better penny for any now or Masha, Yamin Shirao. 0260196062. Good morning. Hello, good morning. Good day, baby. Okasafi. Mango Timwa for OWOAHENE. But you're all fancy Kobe. Kobe, that's my inti pay. What I don't pay the in kind. When you have we on our brand this baby show, chow income 94 organize. I don't know, purchase a man 50 bucks, 60 bucks per pound with food. Or two. Only school of the JHS blog, no shallow bonini ado from Nanu Kutokum. Kind heart to them. All my teachers are stuffing taking Papa once in ado. All today and can do it out. Now, only young way and the people in Novetia. Honorable in Poncho, you ever come about MPP when they prime minister in the about how well they from there. And then you listen to say foundation. But you are more down. And then Pilas Ben at Bemadano. I don't structure Ben or the Fatami. Structure the new type of roof in the roof. But the roof is done is one of Miaman structure. We are not done in our day. Right. Now, when I answer MPs, you know, during I didn't know the Casacata and the Bano. And then Mr. King, when I don't go for me and I did. Whatever you know, now measure who are the third party, or my party now attractive. In Ghana, I attractive. The federal party are for honorable and this big organizer. Mr. Kujobe Kame secretary. No one blind the party in the farm. My family is to this. Yeah, I say, baby, good morning. Good morning, Good day, baby, Alcasafi. But talking Kakan, Gasafi Tapa. May I say, Ken, my inti want to pay. Na pay the Minchia, me remember on your Minchia MP, Shiki Sasa Futila, or Shelbeo, MC Kona. Person about the net, yes, so we had the more one of them. I crown school feeding no, you buy the name of more for the rice and one common. You can put down a mamma soldier for chain and call your schooner, would be a Diana, a cocodaso, Ucosadaso, Sadi, unprecedented the BC. It is school feeding a day, Ciano, CSHS, Mahama Trim, Carrot 29. Private school or the Ababa Kamu. And the better transfer to concern, say, like issue, no. And I will shake himself to tell our down that. And I come so dear pa
or prayer shall no other musical better transformer. In fact, back in the hardness. No, but or no more than Nagio on the what could be an obey. It's 6 months, it's just a beginning to take it offer. Yes, a poor papa. Now, I'm no more. Some offended, are retired on telephone, you know. Yeah, I say, baby, I'm for before. Good morning. Sorry. Ubet my friend, I'm so about 0260 1960 0260 1960 Good morning. Good morning. Udeni baby or Casafiri. I don't know if I'm jacket any. Opening my inter one pay. And I better in my mission, I'm Chiram Kuduka from MC. From MC, Miss Medina Miss Mecca. I'm son of Dumo Takwan Samia, Emma Pachekiza, Miss Only, Anabu Cobra, Ambayabi, Nanso Muntin Drew. You move and tell the crowd, Usan Yama, Duka from Adioso, Tesmakaba, Yama Muyo, Takwan Sam, Hawaii, Takwan Wow. From Adioso, Tesmakaba, also Papa, come back 438. Community, and you some of your map from December to me. The market, your partner Nado, or buy if you will want say, I'm going to go and I shan't do good. Come on, Edmana good, your pub, Nanado, or burn about me. I'm to my mind, and you know what I say, Jumana Gusher or Yuma. But Takoba, damn go first, and engineers, and a BCM. And I have a BCM for Motivi. That BCM for you. Almost a memory, who send on to the Vienna Pasamica, yeah? Miss Omutobasima, member of Kuya more, but Pomutibasima. It's about a couple of Kabuna Nado, and about me, then I go. And your mamma by your contact tomorrow in here. It's a Munium Gufia, who are you on my Jamuji Papa. Mr. Piton Belewa. So over some almost assembly, not be some bizarre. It's almost like drip machine, almost in a wife. Not the craft of Conway. No Kwasanka can't to me, Commissioner, can't to me. I was to say, the point to them, Matakwan Sam could say, Copissan Valley. The Commission could do not assembly and say, don't get much no why not. You some crying in a day. What you know, I say, sir. Yeah, that's a Yemfa Obifo Fro Ewaha 0260 1960 0260 1960 0260 1960 Oh, friend, our Baba Chere Wadrin. Ghana today, said ya Ghana tear and ne, a moonsem and our friend, our Chere Wadrin. Near what the Ubomu, the way I sit in the way and Temu, Nina, what Wadrin. Good morning. Good morning. Good day, baby. I'm a patron, PRO. Yeah, that's a PRO, main to you. Patron, 8 years. The MPP woman in Sequino, and your papa. 8 years ago, Kakela, the dear a 8 years again, a woman of our pineapple. It would be a moment and canoe, my by no ye be. When Julia, you need the Fabine one back the saucer. I won't for ya. Won't say a climbing, what's now 8 years. Please see when you are here, but rotten this is a woman. You're not a far pineapple. Duca, no, Duca, Oba, and you're not a far pineapple. Then I chose to do one of Mujano on them. Oh, yeah, politics, but you can't credit. I send you one of my walker. Name is the empty. I'm the shake. Shake it, there will be a good morning. MC, there will be a good morning. That's what you say. Let's say, did you obey a khaki obia? Obi solution about a khaki obi. You know, politics have a 2 years. I'm from a year come. You to me, yeah, a crow. Because you're shaky, you know, oh. Look at you, see, take it from so that is how we do politics. We call a crime, so we found sorry, no. And what we can say, you do that. What we can say, Luca. Who come quina and Luca, or one Sayim, Takwaha, and Sayim Munimuha, a group baby, a moment and cannot correct. But I say, Yemfa will be for Frano pay 0260 1960 Good morning. Morning, I put this. Yamia don't would any baby or Casafi. Medin the first Safia Samaka Crava. My intuano pay. My porto are some way wood village you want. Another 3 days. Carbo, the Shabu hope. And it are so cast to Abumo.
nti yɛhyɛ drivers na speed ramp na wodudu a wɔde speed wodi twom no yɛsɛ ho right sɛ wahwɛ ne titi koraa bogua so taxi drivers no guy no taxi driver na ɔbɔ no taxi speed a na ɔde no right nti yɛsɛ ho next time so wahwɛ yɛ ma biribi si de a ano yɛsɛ a wɔyɛbɛtake action okay I will try madase yes that's it good morning hello good morning 0260196062 0260196063 o friend waba so anope na waba be kire wadwen aka 8 minutes yebesan akọ sompa 106.5 FM Accra bio na yakọ akotwe sports ewo ho good morning good morning udi ni baby a okasafi Minia OWOAHENE ACHEAMPONG yes sir Uni ajima nyi right me da say ajima ma yinti anope anope manomo mabaso sompambo manomo mabaso ni moduma pa sompambo da bia dan ya me kase mo ba mata kwansa you mind right ya no pa me for 50 so anti honorable and the leader 2020 organizer MPP 2028 Minia ayo adepa papa we ya no miya anu odin Nikoma Samsimiya. Minya the me bucha MC papa atabdo ni say je machine e wai na answer seta. Minya be bia akwa na say. Be na chief kan dia minya na say stress for. I just know peka aba market sector minya bra wo bre pass na wonya kan no. E just say assembly no. So be bia you be je machine wo bia. Oku kwa member papa asukakra na kwa ndem mutu abukakra manye minya medawasi yen say da se bebre good morning udi ni baby okasafi Emmanuel medase maite Ibrahima kakra me defanika makan ende azidio ho wo manye hina yehu de yere ya politics but no corner what they e wo the MPP why desperate you election was start was solved. No what they are before. Why are confused? One ankasa MPP ankasa was say what bushena want to party you know. Ne NDC some coaching na waka. Mutie reso ejai aketene baby na reko obi no hansa. Na ba won na malanshiwa. Abi bi wo on mamo me yanka na kwa. Ya fanse de na chini kebisa wo kebisa duka no go to 2 honum it said say there oh apacho wo me mo de na yenye be na chimnc ani ne MP wo mo hwe be na chimnc for man ba me mbie mu de obi aye akwana na onye drip machine akwa Sunday na wan fa mo the chair MP the South chair DC MC na me share won some for one for adokorin ejuma yeda say 0260196062 0260196063 emu bia no ahoma no edam ade achie bia dwumadi esu nie Ghana Today ofre na wachre wadwen enche yebesen akone akwa sports no ede abro na sesi ayi de ensema ebo okotodwem no yeje wadwen kire wo ho good morning udi ni baby okasafi Pacho your friend Mr. Joseph make a free Jerusalem. Opening my entry one pay. Me mumudi abasubo pa na mde mamo. Right. Titi only who host program in Ukraine share some matching be out the mine. Now with that update to me a papa and come no. Right. Ni adi mu program no pa. Ni mu mesre. Ebi awo ye djuma obehwa na ye se wuni ho. So in program papa must start and mo fan to so man say what yeah that's it motivational messages ni na kan akoma pa yisua bibi film to mo nkoso anya ni say what amen nyankopon be shira mo why amen yeah that's it say ofre ye onso betimi ato so na de wadwen kiraba 0260196062 0260196063 enche ye wo sima beye 9 ekwo enum ewe yanim ubetimi afrena nso aba be kire wadwen Ghana Today ensem be ne ka wakoma electoral area ho
problem be na da person twempan fo adwensi so ni nyina no ebeba ene at 8 o'clock ye hwe animu say ye ne honorable Koko betena say ewo MC diary eso anamo ahodo MC yetu na wotwe we nyina obeba be chirechire ye mu na ye di mu nkomo kakra. Good morning. Udi ni baby okasafi. Ya fam go ka me kasa obe na chi. Me da say opani ma yentie wa no pay. Ana pay bo ma ba so mo de sompa ababa dum ya takwa. Right. Mama takwa shi da mashi. Nyame nshrawo. Ma tia me ne say abia eyifo ayema ehye me yawo takwa ko mu aye. Benachim. Free Assemblies of God. Who said good side and side with that kind of Omayan five now is uniform. Yeah, I'm not about woman Yimanoko. I'm not buying to two side good and yes, good and to be a company. So mine yet, I'm an ace. Right. This is because you see this year tile. I'm so much of my says here beside a home of 4 million. I will meet you. If it will be a boy, the Honda Arena. Right. So Obia Banase or the 6 months pa Munyokumuna Mavani obey. Amuja didn't know me. Very well. Yan said that Sibebre. Good morning. Good day, baby. I follow question for me because I feel my check. Yeah, that's a bro upon my intio and obey. Miss Massam can say a jet machine or flower can for 1 seminar. I want to chat to many I want to hear. Simple. Some machine or there. What for that? Don't make it just so mad. Nay, what the man says, I want you to say back. No, that you man. It's so different and everything so and then you say, walk over the one who said about a funny yeah. None will be just so mad. Don't want to you man over there. You know. Yeah, that's it. Anyone so adventure. Good morning. Good morning. Good day, baby. Okasafi. You be pacho Emmanuel Maka exact yeah share adhebi ewa ha me because moto funa wana mukuri no they na wo mo ye no mukuri mo na unnecessary of kicking na wo ye no right police from wo mo na sifo right moto esi na wo bie wazo so wo na ma pum na moto afa 4 na ote yi party no wo dey go to police do wo n'enim police for one coffee, one year, one Nemuma Summer, no police for Kizah. Who also will you name back? But you won't go more than one away at the mesa. They should have raised them. Right. What she waiting very would you patriots the motor that channel is a motor by transport. Motor you didn't offer 2 and the motor for 4 offer 5. No broom, what is it one? On no police will pay you retain on Saturday words it's one. Watching 1 hour, 1 for 1 2. Right. But that's it. Yes, we had a sepa no the out there by 0260-1960-63, 0260-1960-62. Oh, friend, now watch what drain ewa. Good morning. Good morning. Good day, baby. I'll Kasafi. But you come to Kusi. Meda say my opening. Hello. Yeti opening. NPP for now make a touch on Kaya NPC delegate. But me I NPP I say of here delegate any NPC. Thanks. No support to the panel. Man, this machine pa. Man. That will be a man. Oh, yes, I can starting the same program. I was talking about Ghana, but I said, any time we get a trouble. It's not about yeah, that's it.
nyame nhyira ene nso adwenkyerɛ wo de ebaye abusuafo baabi a yɛdure no 21st clinic for ada Roma yɛbɛkɔ akɔfa agodie mu nsɛm no yɛde abrɛ frɛ wɔ mo 0540 311311 na kwadwo ayaresa ɛwɔ nkyɛn yɛfa sports abasisi a Some will be a chair, Name will be a quava view, and not a fiada. Yet a tip of Tumadi, and it was a fishery copy sending or tree, everball. A man is some Musanson efficient own and a Piakan in Abuma, in the Babada in a tea for all SOMPA 106.5. As I can say, and confirm up the Mamma Akusua Wabwa Johnny, Akusua Diwapodi, and I draw sorry. And I'll pay on my wisdom, dear this of Father Sautino, or Modinia, and the bread. I would do some, and I ate was so. And secure sanitary part on a pay. Almost so as and that would do some. And so, by quickly, young Quamano, na Yankudi and Kumaka, Remo Kumase as Sani Kotoko, Omu Communications Manager, a lawyer, Safuduku, or Manaso, Yankone lawyer, including Kumaka. Lawyer, what to make an appear, much about some 106.5 from some kind. Yeah, and you now, never told me the other for them. Oh, Nankupa, no way. Get Uncle Pase, you're a son of pencil. Your boy Kuma, what him idea so. Jenny Kumaka cry. Oh, Kumase Asane Kotoko. Season and Abanari. Kotoko, more season now. More rating Hossein. Well, the very above average. Because the two major competitions are playing. Yeah, the back. Na league also third, highly respectable. Even though we don't standard again, and ADEA celebrity on too much. But there are events here. The course will be no. I don't want to equity into. You can say, "Oh my God, you know, the boy home in Pan." SOMPA FM. Hello. SOMPA 101.1. What you can? I've been a now make us a season so that was more average. I coaches, you know, you say, real fence, Dr. Prospanato Ogum, and that's an Okoto starting season, and then later, and real fence, Abdul Karim Zito, and so every season, over 2 coaches, no, or more than one, as an Okoto, money so idea. But I'm say above average. The Dicano, Coach Ogun, and it starts here. Or you need the the foundation and coach this also ever to us. We are I from the which night. And to the sense there at the end of the day, and they are Papa Ama yet me ADEA Cup on the day. Just say any results, you know,
Okay. Yɛni nkɔmɔ kakra na ɛsɛ yɛnim sɛ Africa no mayɛ ready sɛ mobɔkɔ na ahoboa akɔtɔkɔ mayɛ no lawyer ɛyɛ sɛ ahead of Africa there ni. Well, yɛdi ka no hyɛ aseɛ firi club licensing ɔho nsɛnsɛm ɛsɛ o present o nneɛma o tim no ho nneɛma nkratasɛm ɛma ka ho sɛ wayɛ ready sɛ ɔbɛbɔ ne nyinaa yɛayɛ dada deɛ aka no sɛ yɛbɛhwɛ the principal actors no players no nti ɛno na mbɔhu a yɛde players no bi ɛho nsɛm aba a yɛgya ɔmo kwan yɛn nyinaa yɛate ɛho ase ebi deɛ contract na awu ebi soso no yɛn nyinaa na ɔmo ate aseɛ ma yɛtwa yɛne ɔmo dwumadie mu nti yɛgu so a yɛstrengthen team no obviously ebi so baba abɛhyɛ mu na ɛno no deɛ ɛho nsɛm kan ne wie nti no yɛmfa a player bi yɛmɛto gya sɛ yɛne na wie but so far no sɛdeɛ mo ho story no Freddy Kasari yɛne no atete mu san sɛ aka bɛɛ 2 months bi na ne contract no asomdeɛ ɛnso no nkutahodeɛ no antumi anwie pɛ yɛ yɛantea ho ase in terms of yɛ terms and conditions nti na kyɛ sɛ ɔrekwɛse sɛ yɛma no nkɔ nti no yɛate ase a yɛka contract no mu yɛrelease mu nti ɔkɔ ɔnka yɛ ho biom Samson Eduku yɛmmienu nyinaa yɛate ase yɛka contract no Daniel Ajete Adran ɔno nso so yɛne nyinaa ate ase yɛka contract no mu afei Fernando Wisdom Base Nigerian no ɔno nso yɛn nyinaa ate ase yɛka mu in the case of Michael Chedamana the contract no ewu a mesa ti July yanti no ayɛ nhyehyɛ bi a ho nti nso yɛne na wie ɔmokɔ ADEA 1 or 2 bi ɛbɛba bɛka ho na afei nso no yɛn nso yɛdi nkɔmmɔ sɛ yɛde bi so ɛbɛba bɛhyɛ ɔmo anan na ɔmo nso ne abɛdi dwuma ɛdi yɛhwɛ playing body no nso yɛ strengthen hɔ na afei technical nso no technical nso mo nim sɛ ɛnyɛ complete but as I speak to you now no mo nim sɛ Coach Tito ɔyɛ the technical director and the acting head coach nti ɛno nso so yɛgu so a yɛhwɛ sɛ yɛbɛ complete structure no anaa yɛbɛyɛ nsesaeɛ wɔ mu a ɛno ho nsɛm nso ɛnsi yɛwie no nyinaa no a somewhere next week no na nsɛm nyinaa si a na afei yɛaschedule a training program but before that no yɛ breaking boys no next week 28 yɛ start training Wednesday ahead of the President Cup on 6 July. We are taking 2-day or 3-day break. Now, from Kwasaba, then there's a final, you know. The training, you know, Ashes one, preseason, Mamokan. Now, there's a start here. Now, you're for the champion, so whatever you call it, now they prepare for the Africa. That is the plan now. Lawyer Okasa Ubo players reading no omo kono manti blay wom but yatete ne from say justice blay enso kan ma amodo mato transfer no ono ne sem no muti at sign some can just process is ongoing it eno sem no minti embre fu mo se over chance say take decision bia on him one the baba mountain aba catch for now there yɛn fa no to transfer ni mu sɛ na to transfer okay the process no yɛ no ebuso a sɛ community fa 1 or 2 players no mo bɛte ho aso okay na yatete o yɛse what coach bi enso ɛba na sɛde na ɔka Zito sɛ ɔno na technical director at same time acting head coach no yatete sɛ before sɛ kotoko next season bɛ start no yɛ de ate no sɛ white coach ɛba na lawyer emu sɛm no ɔno so de sɛ white coach ɛba na sankomo no e ma ite bu so ndi meni ba bi a o ti free amanfo yi ni bia speculation ni bia lawyer bɛda wase anɔpɛ na wokɔ deɛ menim sɛ nkran ɛnɛ ne mpatam asa ne kɔtɔkɔ fans ɛdɔɔso ha no papapa na wokɔ yi anɔpɛ yi
den ɛna wode gya wɔn fans no deɛ deɛ di kan no aseda nyinaa yɛ tie sompa wohwɛ season yi a ɛmu nsɛm no ɛdɔɔso fans yi a club yi ho do yi a na ɛnam so ma a ɛnua poli ɛkɔnya ne nkwanhyia wuo ɛyarehosɛm nti yɛbɛsrɛ sɛ wɔn nyinaa nka no mpaebom na nipa bɔnefoɔ a yɛbu so a yɛhwehwɛ wɔn no a yɛnyaeɛ no yɛbɛnya wo biara na afei yɛasa asrɛ sɛ season no yɛabreki next week yɛsa starte na deɛ ha adwene sɛ dodoɔ no ara no kɔtɔkɔ supporters no akɔyɛ sɛ ɛnɛ no efie na yɛde support kɔtɔkɔ stadium na yɛpɛ sɛ yɛhu numbers no na yɛtumi kɔnka obiara no still a no yɛhu no saa ɛnti wɔn nsa nsɔre na from next season no league yɛ bɛgye kɔ ananke ase ne ntɛm league a yɛanye nyinaa no ɛgyiri sɛ fans no dodoɔ no ama no ka ho because ɛyɛ saa na ayɛ kɔtɔkɔ no yɛkɛseɛ no a yɛhu no saa because wokɔ baabi na supporters referees ne nneɛma nkɔ yie decisions nyinaa kɔtɔkɔ ɛdɔm no ɛdi akyi na yɛkɔ match a ɛdi ade foforɔ koraa bɛka tim no ho ɛma players no koraa na ho keka no ɛdi yɛda ɔmo ase no na yɛsrɛ sɛ ɔmo akeka no ɛma no kɔ so titu nipa dodoɔ no a ɛmma stadium ɛne yɛn nkɔhwɛ matches no ade a ɛmmɔ no koraa sɛ yɛtumi nya yɛna wɛsimi sɛdeɛ yɛnim yɛn a league no yɛbɛbɔ first round koraa na ɛsi na nkaade ayi Africa no nso no yɛde numbers yɛ a na ɛsa bɛbɔ nti ɔmo nsɔre na ɔmmɛka yɛn ho lɔyɛ bɛda wasa no pɛi sɛ yɛbɔ ɔpono gye so na ɔne ɛdi nkɔmmɔ sompa 106.5 FM so menya mɛso da wasa paa nti biribia ne a yɛbɛsa aba ne ɛno adi nkɔmmɔ enti ɛno yɛ lɔyɛ Asafo Duku communications manager ɛde ma Kumase Asane Kotoko na nɔpɛ wate ne nka ɛwɔ dwumadi no so na yɛntoa so no agya yɛnyɛ kakra ne fa foreign no ɛnso ɛntimi ɛntoa so na Alhaji Karim Brusa heavy founder at Bangor Adema Kumasi Baskin Faisa na wotrema Ket mo say game changer David Ket any game changer Ket a game destroyer yentie so na Alhaji Brusa ɛnso ɛka ne fa Ket ho it make Ghana African League even North African League Omukura appreciate what the Saudi Arabia it is the same amount Omukura players you know you don't give them chance to go to Saudi Arabia Omukura in the car against Omukura combination no Kings Stadium training center office and the work league about game changer destroying changer me see for me present the community station Alhaji Karim Brusa heavy founder Bangor Adema Kumasi Kinvaisa I don't know na Alhaji Alhaji sɛ no na yɛmfiri wɔn yɛntuntum ɛnkɔ Deputy National Sports Authority Director reference Gideon Hammond na so ne yɛnkonkodi nkɔmmɔ kakra na ɔnom sɛ ɛnkyɛ na Ghana World Cup qualifiers ɛtima wa so September akɛ 2 games ɛbɔbɔ ne fie na ɔpɔne no ɛna ɛne di nkɔ ne bisan sɛ 2 games no stadium bɛn na ɛbɔbɔ no yɛbɔ ne Kumasi anaasɛ yɛbɔ ne Nkran ɛna ɔsɛ si ɛdeɛ ɔmo bu ahoboa so a stadium sinimi no nyina no ɔmo yɛ ahosɛsie na mu wɔn paa de wɔgyidie sɛ Ghana 2 games aka Mali and Comoros no yɛbɛtumi abɔ no Accra Sports Stadium. It's likely the September qualifiers will again come to Accra because we are doing some works here to meet the standard so that we can have a full stadium occupied. You know, the previous match we decided to cutting off a portion, but the fans did not even listen to us on that one. They occupied the place. I am thinking that 1 is good, but at all times 2 is better than 1. In preparing for the Chad game, one key thing that Coach Otoado mentioned was that we need to maintain the floodlights on. We need to keep the pitch in good shape. And he was mentioning it because he realized that the quality of the pitch also contributes to the performance of the team. You have players who are doing well, the Semenyons, the Patis, but when they come to our local soil, they tend to struggle a bit because of the state of our pitches. Anyway, some Gideon Hammond and so on.
kind of perimism ameti for old wedding soon. Na encoding komo kakra o amana nsi ne fa amana nsi ma no pe abo bono no enso enfama ti for enso old wedding soon. Na onim sa club world cup no eno so 18 egusu a ekoso na eno primaries ene early game no na enya asem goto akwa mo de hihye so na primaries enya first goal eno chem sa enya second goal na game no koso na ewo US ena weather no enso asesent game no timi delay be 15 to 20 minutes and sana second half almost set ma to so ababe na game no kwa na we the primaries se shetu a Allen so no ultimate na anwumia no na chese enya asem goto akwa Los Angeles NFC Porto game no na eno so enya asem goto akwa starting game na ena se Porto enso etimi to atendika obi am so obi adu the Porto for the win ko Porto the win ko Porto the win ko the one say Los Angeles ababetika na enu afiki ka Messi enso ebode take no na Inter Miami yes Inter Miami Inter Miami na say enu afiki ka Messi abode take no ema Inter Miami no bra na nya asem bitu akwa enso ni enye se ka cho enti enu na say Messi en Inter Miami so no etimi shemienu ema FC Porto so no etimi team ba kono pedi musem emiati for na PSG game no so no etimi aso omoso etimi lose 1-0 edema Botafogo enso ono na pedi musem emiati for na game sa eba so no e wa cho Benfica etina fie no Atlantic City enso etimi ede abo eno achi no Flamengo and Chelsea 6 p.m. and a side game no as ever so like and I say we no Espanyol Tunis as like game no as ever so and you 10 p.m. and a side wedding no as ever so this guy who someone with you for na pay na after the game Messi na nya sem to akra Messi as etimi nya man of the match as one na Messi mo de mo no na yada na was so pontem no after the game no on happen for the man of the match no as the man na da so jam Messi na say Messi so yentuntom na yakọ passa and team offense boy offense Nico Williams so ho na yakọ didi nkoma kakra umsa clubs do na as boy offense Nico Williams na say report agrate say Nico and Basa kasa in kasa no enso etima kwani pa best 98% dem etim ayedan na say next season boy offense Nico Williams so no betima ba be second enso edamo and as team offense Basa enso ona pedi mu say emiatifo na onim say club world cup egusu a ekoso no na FIFA for the new rules be enso etimi ede aba na etense so ye goalkeeper na wachi ball na ball kutaw 8 seconds a yaje corner and penetration one corner it's ball no say ya pass ball na say ball no kick bi na aba na keeper watch no na ode ball na pemo no baako mienu miensa ansa no abo ball na 8 seconds on sema ya baje corner ede so way rules a FIFA da ba club world cup yi and also asato na anu killer Mbappe Samuel team and penefo chima boy na also yara o meje to hospital na nei report penefo eda ba na se garage se boy na so ya and pedi musem emiati for secure sanitary pad etaya ji no pay and eda agudi musem oba obosumi akonto be secure da ma secure sanitary pad and American for ens eda ma okọ edoma so anu ajode na bibia so etimi ayekama kama me yapo na benpon na bobo voices ni na ede ema me no achi no na chese enne systematic press on na ye dwene nye Facebook systematic na Facebook dwene nye from safo kantanka ye ko papa toast one kansa anope jakese enko emfa ama from safo kantanka ye de si na dwuma di aka etima ba beto aso Wow.
SOMPA 101.1. SOMPA 101.1. SOMPA 101.1 FM ena waso egusui. Aha TARKWA low cost ena ye adwuma efi. Abusuafo yesan mamwakwa aba. Yebeda nanasafo kantankan ase say ode SOMPA sports ebreyen by the kindness courtesy 21st clinic. 21st clinic is ano pay wo maye krado wo matena ase. Yede ayaresa papa edimu ena ebrew. Enti ya na wahye no nso. Ohwe ebre no a simanum abo apa no nwotwe eho. Yeda so awatwene yemu se honorable koko betena ase na yede MC diary ebebro na wotwe enwuma ahodo MC aye nyina ebe obeba na wabechechire yemu na yedi ho nkomo kakra. Eno echie no at 9 o'clock yene Ghana Health Service ebe trans yebedi nkomo health promotion officer be join yen na fi mpox yade no aba no waba be chechire yemu yade ben ya na de ban tesen ede na mehu a mehu se mpox no bi na eba me hoyi na anamon be na o se mituo ni nyina ye nkomo anope yade no nso ebebro ewa ha enom but ye twen se honorable koko betena ase no yemfa ye assetes dwumadie no emprapra kwam na ne on assetes abusuafo ye kasade afa Ghana emrahebedwafo mra bia oye ya yato din LI 2462 Ghana for the samra we ebo omampani etri eso na ne assetes mo no matudin se LI 2462 the cardinal sin of the 8th parliament. LI 2462 the cardinal sin of the 8th parliament. Eno ene assetes. Nokre ebusuafo LI 2462 no mra Ghana parliament na ye na parliament na etoso nwotwe ena sa mra we enti me se bonia LI 2462 no bonia emra shebedwe etoso nwotwe no edidi Ghana for bone a omodidi Ghana for enti anope me wakwa aba na yaka wo se ade akye abia na ene assetes no aha na mede efa makase LI 2462 bone a emrahebedwa etoso nwotwe no edidi Ghana for MPP for na wo sa emrahebedwa no mu NDC for na wo sa emrahebedwa no mu sa parliament no na NDC ye 137 na MPP ye 137 na yewo independent baako eka wo mo ho no bone a omudi Ghana for ene se omo passe emra a ye frɛ no LI 2462 na yenwuram na yeni nkomo efise ene Ghana for de samra no ebo omampani mahama nitiri eso enti se ne obi wo ho a yede sobo bebo no a ewo se yede bo the 8th parliament no ni nyina ne se abusuafo 8th parliament ne koye mra samra we ni nkyiremu tetia ne se emma kwan emma yetumi wura forest reserve emu ekotu galamsey anaye kotu agudie ewo ho enom na eno na abramra no ba ye 2023 2024 honom na ye boabo ye ho akọ campaign no omampani mahama ene na ban eka ase within the 120 days on betena konwa so no eniem on be ye no bi ni so on betwa saa emra we mu e de afiri ho aban ba ye well ye hu anamontuo kakra o ma mende emra no ne fa bi ba Ghana fo bi se nye no na mo kan kire ye se mo be ya amayen mo kan se mo betwam enti ye hwe ni mu se ye ntwam enura eye media coalition against galamsey wo mo ye nsemtrofo nhyiamu a raise that issue no say omampani sa abohye na ohye no onhwe eni so na emfanya adwuma na eno na no pa midi bisa se
dia odi ahwede ba afie no ono na de nwansa no ebaaye enti enei ye pe obi ama na pam nwansa no a eye ne a odi ahwede no ba afie enti die di nkan samra no kura no wo mo ye samra no eye bone a omadi oman Ghana efi se yete ye hone yase dada samra no ni ho no na yenim se enkrofo ntumi nwura kwaye no mu enkoye galamsey enkotu gold enkoye mining ewo galamsey mu na yekoye samra no na mra no bema kwan se ye betumi awura kwaye no mu na yaye mines adwuma ewo mu no eno ne ye ne eno ene ye ene enti eye bone a sa parliament no edidi Ghana for nienti am say ye bone a sa parliament eye the 8th parliament na NDC eye 138 na MPP 137 no sa parliament no ho asam na mekan na sa parliament nso ye kan nienti am ye ewo say ye de sobo ebo o mo ne say parliament na o mo ho ne ye pepepe 137 se nipa ba konkura firi mu nipa mienu kura firi mu a sabre no sebube take decision bi e wo fie ho no na eden NDC minority ana omo parliament sabre na ne omo wa ban mu yi na omo otumi a na nko betimi ablock samra we with their numbers but omo tena ase ye din efo aso e ma ye pass mra no wie ye ene NDC for centre omo ho ebe ka kire se samra no enye mra papa e wo se ye twam e wo se ye yesei e wo se ye yesei in the first place ye mfa mra nko parliament kwa emra ko parliament a e kire botaye ni aim ene nia eba beye ena mra no kwa nye se ko ya na parliament age atom ewo anamontu a efamu saa ansana abedrum pempenso a ye be passe enti sabre we nyina se MPP fo a na omote akonwa so sabre no na yennim adwea na ewo omutim na yennim ne na omo benya afiri samra we mu na omo ne de samra no ba no e de na NDC fo na sabre na omo ye minority no e kan ye because minority there abribia no they are the voice of the people. Minority bia the voice of the people. Enti abino de o pushini niema true ni bibi nabone. Aden NDC minority share ema MPP for then. Omutimi pushing samra way. Edu I am even told this samra way kurano. Omo de call parliament through a certificate of emergency, a certificate of urgency or whatever omo kano. Omo de call Basahari so. What was so urgent? It was Samra way home. People going to the forest to mine. What was so urgent? I was say a pass. Na yemisa ya honkra say yam pass Samra way sa LI way and ma LI 2462. Ya ebe makwan say enkrofo betimi akokwaye numu akwakoye mining e wo kwaye numu. Ya nye Samra way kura na nka Ghana be hwe ana. I don't think so. Menyini ye se ya nya samra we anka Ghana behye. Menyini ye se ya nya samra we anka bibi besai wo Ghana ha. Menyini ye se ya nya samra we se efi na ekoi kwaya hodo a emra kire se yentumi ni dwuma binom ewo mu no. Afei de ye makwan se ya makwan a menyini ye se nanka Ghana bedane abutu. Abusuafo moma yenka no krenkyere ye ho. MPP for no mudi aban sabre no womo amoa oman Ghana womo fail Ghana as far as the fight against galamsey concern. President Nana Danko Akufo-Addo kan ya kopem say ode na konwa nyina to so say at the end of the day say obekun galamsey na obelusu na konwa kora mpo a ope efi say obeji dimpa obeye adwuma pa de aboman Ghana ho ban de ama enchirima na eba ne sen sa bohye we nyina achi na yekoye emra se yetimi tu agudie e wo kwaye mu ena parliament epene so
mra ena nne nkrofo ewura kwaye no mu ena omutu kwaye yensu ye nyina ye nim se Ghana yensu a yenom nyina ensu ahodo ededa Ghana nyina no dodo no a eti ewo kwaye ahodo no mu enti ye makwan ama nkrofo ewura kwaye no mu akwakoye galamsey no onyiri ye se na ye dachi ena ye se no enti obi anwene ho ahunu se ye makwan na omwura kwaye no mu a ewo nsunsanso bone a ede bebre ya na asama ye ka no eye existential threat ho asem se ya amayani amera ebedru mre bi no ye nyina yase behye yase ebehye ne se edru mre bi na se Ghana waterfall se de omaboye kokose galamsey enti womuntumi enno nsuo dodo a ewo se omonno ano yanhweye na yeduru mpempenso bi na water company say yentime no nsuo biem because nsuo no kura ni ho ne ewo ho nyina ya ateche enti yentime no biem enti ye nyina no yenko supermarket na yenko to nsuo no ma yebeye den ya tena oman Ghana mu abusanfo muma yemfa niema bi ni agro muma yemfa politics NDC MPP enkata yani eni agro so obi ya de na ya yemmo na baso obi ya de na enya yenkan mane hunu se ade a oyeye no enye ne kwan so a MPP for amwayen MPP nanado danko akufo ado as far as sa emra weye concern oma mwa Ghana for no kra no truth to be told nanado danko akufo ado on sa mra we nko ade wa mwa oman Ghana if you say ya anye sa mra we ananka bibia nsi nga bibia nsei adentia esa ye pere ye honkoye sa mra we kura in the first place say ye bemma kwan ama nkrofo hwe abusafo yenko abakosemu tete no se wokọ eye kuro bia so a ye wo baabi wo ho a na ya kan de ahunahuna se aha de efiada yenko ha eha de efiada ukọ ho a moti abechewo enti ye obabi a ye frɛ nananom ensamampom abusuafo ukɔ hɔ a enye motia bia na wo hɔ ebechi wo ba na ye nananom nyansa mu ekwan a ye faso na ensase no bi wo hɔ a ya reserve de ato hɔ in any case ye kasa bibi ye reserve a ekere sen muna makɔ universities muna makɔ abrochire muna mosua brofo ahodo nyina ye kasa bibi ye reserve ekere sen ADEA ya sheda ayi esi ho botayenti a ye yidi si ho de eno no nye no ho asa na meka ba ye kasa bibi ye reserve a eye bibi a ya sheda ayi esi ho enti oman Ghana kwaye bebrebe ni nyina ya woi no ye wo meamea bi wo ho a ya sheda agigagija honom no ya sheda yi honom no esi ho eba ne sen ena afedie ye drum pempenso se oman no etumi koye mra se baabi a ye si ho se obi ankomu no afedie ye makwan ya ye mra ubetumi akom na wakutu galamsey ubetumi akom akoye mining abusafo se ye kase baabi ye forest reservoir emramu se uwura sa akwaye no mu a in the first place kwaye no kra ye reservoir uwura mu no se wa anyi tumi krata wa ye mfomso watomra sa kwaye no uwura mu na ubudua kra wo kwaye no mu na wowe a watomra ufa enwa ewo sa kwaye no mu a watomra ukum aboa ewo sa kwaye baabi a ye forest reserve no ukum aboa wo ho a watomra nti adenta oman no nananom ene wona edi kan hunu ye enya asani so ade hunu na ya ye ba nora ya mfie nwotwe mfie nan ye pese ye sei enema aka nyina NPP fo abesai na mayen that is okay eno nti na ebia ye sesa aban ena ansa na ye beba aban ye beto aba no NDC for the border wuro ye ba ye besesa no ye ba ye be yesei ema CSO for ema akuakuo enyina wo mo support eni DC ena ye koto aba
ena omampani mahama nyaaye omampani mahama oso yeto aba wunyaaye sese wo kasa na asesa wo wan kan kire se mo be amende sa li no musum be repeal mu be twam enti sadia media coalition against galamsey kano omampani ye demande se nea wo kan se wo betwam no wo betwam na fei omo di bone wo ho nyina nso no ye be prosecute wo mo ye de won be famra kwan so na ya twe wo ma so sadia oman no emra esie ndi omampani Ghana fo ye renya mfiye o ka kire se samra no wo betwam ye hwe se wo betwam ewom se ebre na kan se wo betwam 120 days no apa ho de nanso empanifo se eye better late than never yentwa samra no mu because media me maka se adamontuo bebrebe ye ni abere ye kun galamsey abusanfo se ye ntwa eye sa li no emu a ye dawuro bebrebe anamontuo bebrebe nkasaye bebrebe a ye kan nyina no ye ntwam ye nkosi aga until unless say sa li no eye ye betwam no our fight against galamsey ebeye meaningless ebio omampani kan say any PP aban sabre wo mun declare state of emergency omampani obia ni wo be ka kire say enema ohawa galamsey de breye no enye an emergency eye existential threat issue into a public emergency and we are expecting say omampani will be declare state of emergency enye Ghana nyina ho asam na mekan mmea no a omudi saa bone we no baabi akwaye no wa omawuram na omudi bone ese nsuo no enti ye omampani we expecting say will be declare a targeted state of emergency. I don't know ye expected. Now ye can state of emergency no so a omampani emrama ho kwan 1992 constitution article 31 clause 1 no of the constitution no near ekanie the president may, acting in accordance with the advice of the Council of State, by proclamation published in the Gazette, declare that a state of emergency exists in Ghana or in part of Ghana. Inti se no you bet imagine the latter part no so in part of Ghana. Inti nye Ghana nyina na galamsey no koso. Inti baby a galamsey no koso a edrum pempenso bi a yeso ano a enso ene ne keka ho no you bet declare state of emergency wo ho enom. Say NDC ba ye yate report bebre NDC form do mo ho age galamsey no mu hitherto no na ye blame say MPP for na ye ene aban sesanti no NDC for so de ho agim to the extent say emrahye badwafo kora no ya boy binum din ewo mu ya bom emrahye badwafo bi din okọ constituency no bi wo western region ya ADEA chiefs no bi kora no as abane MPs no bi because of the same issue galamsey. Omampani, these issues I know respectfully minim say wate ye twenden ede na aka e wo say de emra eye adwuma na yema amanfo ehun se omampani we de nanimu ni agro oka na sama ode ye adwuma ebema enokra alone no ebema nkrofo abohu enti anopai yegusu a ye ka se ba bia galamsey no koso bia no omampani yenhwe biribi na yenyo na yenyo okọ bono region bana ni bui subinso area ho nano anti hanabisiu ene ne team womukọ ho nyamenko a ama hanabisiu kura kan se ya investigate police commander owo ho efi se nipa omudi bone China phobia omhyewa omoye galamsey no it looks like say the omudi omani hunu ye no police for no masafo no
protection. Inti Hanabisi will call for investigating the police commander or sa bono area, banane bui area ho enom efa subinsono ye investigating omo. All these are issues are echere say galamsey no yaji yensem. Inti o mampani said ya na ye bona na Akufo Addo edin eka asem yi. Woye ni ya onso dabi ye beba odin aka asem. Ewo kwan pa eso wanye ni ya dabi ye beba odin aka asem mercury say yensuo omutu ye nkwa ye egu ene nnuane bo denden dabi aye kan na anokra ye di dwuma wo ha na amanfo e ka se takwa nnuane bo eden enye kwawo ni nyina ye mindset dwuma ne galamsey ne nema ekoso no se ye nyina ya dwena kodi minds no mu kakra bi na aka edo ndi aduane ese ye produce na aduane bebu na ye kodwa so a eyefo no ene ye nyina no ye gyae ye minds adwuma eno nti na aduane bo ye den se de mo ka no because aduane abu a nyo obi na be kire o se te wo nema bo so ni nyina ye hawa ede eba no bi nti we on this program ye can say galamsey no ye a national emergency and it needs to be treated with all the emergency powers aban ana oman no ewo nyina say be ya ebe boayen na yetumi aso ano yentime ntwen ema gala yensuo nwiansa yentime ntwen ema yennurum pempenso se ye be kra nsuo ansa ebi a wo de obetimi ato nsuo ewo store mu na no wo yere no wo ma ene ukunu manom ba ye na yentumi nto no ye na yentumi nto no nti ba bia yadri we need leadership ba bia yadri ehia mpanimfo a wo mo de wo na besi form abandada no mu na no ya cheche ma wuntumi na sam wo ho chama wuntumi no nko na ye adwuma na na hwanam ne ka ho ye nche wo mo aban yi mu wo mo a eye bie wo mo nyina wo mo dia ba abonten ye nche wo mo nyina na ye hunu se ampa okon no eye o man nyina ekon na afi de ye ntumi hunu ye nimu enko ye bebo aban abaso se o se sesei ade a okra obekra excavator abo man mu a je se o license ansa na watimi akra excavator abo man mu ba ye misa ye ho se yankra excavator no a de ne besi yankra excavator no de ne besi edrum pempenso bi a se ntokwa denden esore a ye de anieden ne pata endi se say no galamsey na be ntokwa denden bi a eda o man no so endi e wo se ye de mpata denden ena epata galamsey ni ya ekeka ho no endi anopai dia ye kan se what of so man pani kura ka se ya banne why ye behunu from ene ekro wa obekra galamsey excavator abo man mu wa obekra ade bia yetum de ye galamsey ewo man mu shamfan ne ekeka ho wa obekra bibia abo man we mu no wato man no mra na adu ti beje ye sa mra we ye ntumi ana ya anya ne sade a ne ayeka nyina ya brofo na ye beka ho ye beba beka brofo afa galamsey no ho na ya fa ye ho akodi na yete ohaw no emu ye nkase agudie na e wo fom no obi tu a wa ye bone ba wo betu a oman no wo mra oman no wo nhyehyeye kwan a ye fa so a yetu e wo ho utu gold once ya sase bado no krepa e wo ha ne se mining bia ni ho a ensa ya sase mining bia sa ya sase mining companies small scale miners and a galamsey ni nyina say asase but omode no omoye no in a way say sustainably no enko say ensu a etene enenam ho just a wo omode shamfan asisi nsu no omo horo ehunu nsu no poto no omode ba otherwise mining bia no essay asase ntino yenhye eno enso ewo ho enom yada mu nyina se ne motie eno de amayen yede yakan ya dwene ye hwese mpanifo ede ebeye adwuma na bibia etumi akoso eye maye nyina efise wade ayeye no na ye wa na waye
yɛkasa yɛkasa nananom ene nipa bi ba te sɛ de yɛyɛ so yaba ya wɔn ni hɔ biem ti yɛbɔ wɔn din a yɛkasa nananom so ɔkyena bi yɛ so yɛnni hɔ a wɔn bɛba no wɔn bɛkasa yɛ nananom amoa yɛn enti meme de meme fam de na meyɛ sɛ me wakwanya sɛ metena fidie so kyerɛ adwen a ɛbɛma mpanifo atu anamɔ ma kyerɛ adwen de aka ne sɛ mpanifo ɛbɛtu anamɔ na afei yɛn nyinaa yakɔ yɛnim ama adeɛ bia awie pɛyɛ ɛde ama yɛn yɛda so a watwene mu no nwɔtwe apae mu by your arrangement no nanka yɛne honorable koko ɛwɔ nkɔmmɔdie but bɛpem saa bere onuru ha yenim why ye na kasa wa hye ye bo se obeba but as at now onuru ha ntino yenim why a ontumi enuru ha enom ene ne a ekeka ho nti ye betoa so but oba ye no betoa so wa ma that's fine bibia enye enkachi na aban ene dis aban bae before omo beba no na omo ye campaign omo kan nsem bi a omo niema bi a omo ebeye one of the things a omo kan says omo nya kwan ba akonwa so a omo ebeye ene se yade a omo the private schools ebeka the free SHS no ehon aban ana sa promise no even though amount for concerns ewo ho abaya ana sa promise no the private schools no be aka ho just to pilot it na yenhwe sedia ebesi akro ewo ho enom enti eyade a sesi a ye kasai eye mede flyer bi amount yenhwe schools aban de wo mo aka ho no na yemfani nkomo even though ADEA well yebeka say enoso said ya ebia Ghana for nyina ehwehwe but ade bia so no ye ya ye obibi e friend pilot ye wo de ye de so hwe say policy no wo hodada aban school nko an ewom ye hunu aban school nko ewom no ohawa ewo ho ena sesia ye ka say ye say ye de private schools ba be kan ho enti eno no nso no was say ye kone kakra and say unim NDC for anything related to free SHS there woman open progressively omo pen say ye nya ne kakra dia ye nsa beson so enti say obeka ya 2014-15 ho omo introduce bibia na ye frɛ no progressive free SHS and sana 2016-2017 na do dankwa kufuado we ne aba no ono be ye no free SHS on a whole and for me the way they have started no it's okay for me at least half a loaf better than none and no yenhwe ken bo amena fato so na ye ne yetie for ubetima ba Facebook no SOMPA 101.1 FM SOMPA 101.1 FM ubetime aba ho na oneyen aba abedi enkita ho ama bibia etume akọ sedia ewo se ekro entino yenhye eno enso mebacho schools no na ewo ye screen no eso no or say no the private schools included in the free SHS and the way a campaign promise fulfilled. You can't take it away from NDC. Omo share homebo, omo kaye, omo ayo. Na ne say na omo ye no, omo the schools we na private schools omo di kan de abeka ho. Na school edikan ye Cosmos Senior High School. Omo Ejra ewo Ashanti region. Afe ye wo Joy Standard College omo Kumase. Ye wo Elite College so ewo Kumase honoma. Ena yewo Ken Hammer Senior High Technical School ewo Goso Ahafo region. Mist Senior High School ewo Yeji ewo Bono East. St. Luke SHS ewo Mankesim was Central Region, I guess. Yes, Central Region. And
St. Richard SHS ɛwɔ Asinfosu and also in the central region ɛwɔ hɔ okay ɛna yɛwɔ Mount Hebron College ɛwɔ Dunkwa on Ofen yɛwɔ Obama College ɛwɔ Ekumfi Suedro yɛwɔ Samtet Oxford Senior High School ɛwɔ Atechem yɛwɔ Samo SHS New Site ɛno wɔ Mankesim Modern Senior High School ɛwɔ Pon ɛna King David Community College ɛno nso wɔ Pon hɔnom Somanya Senior High Technical School ɛwɔ Somanya Ideal College ɛwɔ Legon East Legon Accra Action Senior High Technical School ɛwɔ Madina Afe yɛwɔ City Business Senior High School ɛwɔ Mataheko ɛwɔ Accra ɛna yɛwɔ Delcam SHS ɛwɔ Adenta Accra St. Andrews SHS ɛwɔ Teshi yɛwɔ Business College International Sagnarigu ɛwɔ Tamale afei Regent Trofin Senior High School Bongo Ideal College ɛwɔ Walhas Academy SHS Ho Golden Gate SHS Shama where I think Western Region haya ɛna Otu Memorial ɛwɔ BPN we ADEA wɔn ɛde aba bɛka free SHS no ho botaye ne se ɛbɛboa na double track no ayiyi ɛde afiri hɔ ɛnom. First we need to commend aban no ɛwɔ sɛ yɛbɔ aban na ba so sɛ wahyɛ saa bɔ wei na wadi bɔhyɛ no so na ɔde yɛ adwuma. My only worry baabi ɛha me kakra ɛyɛ bɛ nkuro no a yɛ select wɔ mo no ɛhɔ na ɛha adwen nanso ebi a ublemu aban na enye ye efi sɛ ebi a per location no ɛhɔ aso no mbenya saa schools no nyɛ saa nanka me personally me expectation is say nanka opportunity way no yɛmfa nkɔ rural Ghana meka rural Ghana yɛmfa nkɔ nkuro nketewa mu no okɔ nkuro nketewa mu de district ne municipalities no bi a ɛyɛ rural Ghana no a ɛhɔ no mo no wɔn wɔ ɛyɛ these SHS no bi wɔ hɔ a ɛyɛ private a nanka ebetim de wɔn aka ho but ohwɛ Accra no dɔɔso ɛwɔ mu already Accra yɛ advance in terms of nneɛma bebree nti sɛ opportunity bi say ba nanka meme expectation is say yɛmfa nkɔ rural Ghana baabi a yɛwɔ private senior high schools ɛwɔ no ka yɛn capture ɔmo dodoɔ no a ɛkyɛn sɛ yɛbɛsan a concentrate ɛwɔ the already advanced Accra anaasɛ nkuro akɛseɛ mu a ɔmo facilities no but that said no botaye no papa schools no ebi ade ayɛwa no ebi ade ayɛbenya no enti no enye adebɔne bi a ɛwɔ sɛ wɔn anyɛ ne saa ɛha adwen yɛwɔ ne ayɛpɛ ɛna yɛwɔ dia ɛsɛ na ɛfata ɛnso enti ɛno no nso no ɛho asɛm a yɛde ato edwa ɛwɔ hɔ ɛnom ɛno no enti no yɛbɛhyɛ ɛno ɛnso na afei yɛde atodwa ama bibia atumi akɔnkanti yɛda aban ase sɛ promise made and promise fulfilled so we aban na wohyɛ bɔ for a political power na o ana political power na yɛde bi ka wo ho the akwete sɛ why ade like Oliver Twist always no yebisa for more enti dia aban na ye no ɛwɔ sɛ ɛno nso no yɛhwɛ na yɛbɔ aban abaso ɛwɔ ho enti ɛnɛ ɛyɛ ade a ensɛm a yɛde ɛto edwa no ebi ɛno no yɛwie ɛno no we yɛ education aban yi ba yɛ MPP NDC aban ɛba yɛ
adeɛ baako a aban no ayɛ a ɛwɔ sɛ Ghana for adwene ɛkɔ soɔ economy no nso aban abɔ mmɔden paa wadi dwumaso bi ahodoɔ bi ɛwɔ economy no ho a ɛno nso no ɛwɔ sɛ yɛbɔ aban aba so even though anamo aban tuye nyinaa no ɛfa ɛyɛ economy no ho no seed no aba form ama sesi a yɛkasa yi agina kakra ya ho sɛ seed no san dollar no pagya nti ama seed no san akɔsoro nanso no enyehu baabi a yɛduru no sela no we are within range bi a ɛmmoro yɛahoɔden ɛso nti no still we need to commend aban no na aban enye ne nneɛma nyinaa yie na adeɛ baako a aban ayɛ ne sɛ wɔde nhyehyɛeɛ nwɔtwe bi agu akwan mu a wɔsɛ ɛyɛ economic reset plan aban no de agu akwan mu ndekan bɛboa me na ɛno nso wɔde atodwa na yɛwuram nti sɛ uhu nhyehyɛeɛ ne sɛdeɛ ɛkorɔ no a na wahunu 8 pillars of President Mahama's economic reset plan deɛ di nkan no yɛ completing the IMF program with discipline ɛno ne nkyerɛmu ane sɛ ɔmampani Mahama kyerɛ mu sɛ ɛyɛ ade a ɔbɛhwɛ ɛyɛ sɛ aban yi IMF nhyehyɛeɛ a Ghana yɛde yɛ ho kɔhyɛ mu ansa na ɔreba no sɛdeɛ ɔba bɛtoo soɔ no nneɛma a ɛno nti ɛma yɛkɔɔ IMF hɔ no nhyehyɛeɛ egu akwan mu nyinaa no obedi so pɛpɛɛpɛ kɔpem sɛ yɛbɛwie na yɛade yɛn ho afiri IMF nsɛm ɛno yɛ ɛkwan baako a ɛbɛboa nti IMF nhyehyɛeɛ no bi sɛ yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛ increase yɛ revenue a yɛ generate ɛno no ɔbɛhwɛ ayɛ ne yie ɛno achie no ɛyɛ adeɛ sɛ ɔse ɔbɛboa biem na afei nneɛma a yɛtoto n'ase ɛma epiapia ɛma yɛkɔ IMF no ɔbɛhwɛ na osisi ne nyinaa ano deɛ ɛtɔ so mmienu reopening domestic and international capital market ɛno no ɛyɛ ade a aban sɛ ɔde nhyehyɛ egu akwan mu sɛ ɛbɛyɛ a ɔman Ghana mu yɛbɛtumi abɔ besia ɛwɔ man yi mu na afei ɛbɛsan so ahwɛ ama yɛtumi daakye no yakɔ amanɔne akɔbɔ besia sɛ atiefoɔ bɛkaeɛ a aban dadaa no abrɛ so MPP aban no abrɛ so yɛbɔ besia duru baabi akɔpem sɛ afei deɛ koraa no sɛ yɛkɔ adwaman so sɛ yɛkɔ akɔbɔ besia na obi asusu sɛ Ghana deɛ yɛduru mpɛmpɛnso a sɛ ɔbɔ Ghana besia wɔn mu ntimi ntua enti no ɛnya ade a ɛbɛbɔ besia enti aban sɛ saa bere yi no so otimi di IMF nhyehyɛeɛ no so na nneɛma totɔ yie na yɛfiri mu a yɛbɛhyɛ ase adwene ho kwan a yɛbɛfa soɔ na yɛbɛkɔ ɛyɛ domestic ɛne international market no so na yakɔ akɔpɛ besia na yabɔ ɛwɔ hɔ ɛnom ɛno no yɛ ade a seesi a yɛka sɛ ɔde ato dwa na ɛnyɛ nwanwa ɛnora akyi a Fitch ɔmo yɛ rating agency ɔmo ba bɛka sɛ Ghana sesei yɛ credit rating no a improve ama sesei no anidaso ne gidie aba mu credit rating ne sɛ yɛ nimonyam a yɛbɛtumi de akɔ abɔnten akɔ sɛ yɛkɔbɔ besia no ɛyɛ ade a ɔmo yɛkɔ a yɛbɛnya bie no ɛyɛ nea ɛno no waka ho asɛm afei deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa strengthening sovereign funds and local government financing aban no sɛ saa bere nhyehyɛeɛ ahodoɔ nyinaa a ɔde gu akwan mu ne sɛ ɛba nneɛma a yɛbɔ ho ka ɛne nneɛma a yɛbɛhia sika de ayɛ a ɛwɔ sɛ yɛpɛ biribi esie enti no baabi te sɛ sinking fund ɛne stabilization fund saa fotoɔ bi no mu a ɔman no yɛwɔ na yɛde bɛsie na saa ahokyerɛ bi ɛto ɔman no a yabɔ awuram na yakɔ yibide ahwɛ yɛn ho no ɛyɛ adeɛ sɛ wɔn bɛhyɛ aseɛ apɛ sika ɛde agum na yɛsiesie ade atwɛn daakye ɛwɔ hɔ ɛnom ɛno yɛ adeɛ baako a aban sɛ ɔbɛyɛ ɛwɔ hɔ ɛde ama yɛn afei aban sɛ deɛ ɛtɔ so no a ɔbɛyɛ clearing verify arrears and rationalizing public investment adeɛ a aban sɛ ɔbɛyɛ no bi ɛne sɛ ɔbɛboa na afei yɛ nneɛma ahodoɔ a ɛwɔ edwa ɛso nyinaa sɛ yɛbɛyɛ na yɛatoto
ɛna afe ye ka ahodo a ye de de ene investment ahodo a ye nyina no ye betoto na kwan so ama bibia awie peye ede ama ye no ombehwe aye enti we no yakan nan na yewura koko atena senti no ye behwe na ye de nan no a aka no ate na achire ye de enkomo no ewo eno ho enti 8 pillars of President Mohammed's economic reset plan no emuna ye boboso ede echiron by the kindness courtesy Sompa 101.1 FM research team no ena edi sa adwuma we ede amayen na in terms so ye bre no ko at 9 o'clock no ye ne Ghana Health Services so bedi nkomo ye ne honorable koko ebe sha se edi enkomo honorable good morning obema mic na ba on yes Mia and on bottom na so mame. That's right. Maybe good morning. Morning, Minia. Na apomu to say. Yeah, one day that yeah, then yame ase. Yeah, da ase minim se wuni adaje. Na enso eja we food door so a oye ni nyina nti. Anope ya fro waje penny so beba. Ye di nkita ho ye wo ye pesa ye truck ye wura MC na dwuma oye. Empanifo se ye nso kanea emfa nhye kodo ase yeso a ye de sika na aduaso ma ne hyeren ema nipa nyina hunu empanifo sanka mi se osansan ofa ade a ode kire enuma pa MC ye nyina no etwa se ye bo hu dawuro ema amansan hunu se yewura MC anamo we ena ogina yedin mu etuo ede ema yen enu ntina no pa ya fra no na chief ho te san makade chief no ye na ho ye chief no ye but before crown the can ma yenda yenchi etiefo right na takwama nyina na mechi party mba party mpe for na boda na de salefu oye ndisi takwanso ayem chairman the maso na yena yen MP honorable is salefu tailor the hard working MP right na onia ebisa na asisisi a oye MC sure oye honorable Ebenezer Kobna me no ka say owankren right abekade odi jumedi sunkon no aye orientation exercise amampeyi mahama oye Wednesday ya na opening ewa Accra Adam workshop no so within the week him throughout the week no honorable MC or in crime or attend for a workshop and all the MMDCs in she say be obi akonnection one quarter and they be honorable why should that now so you made no neko point crunch na me adoma by ochene nyubrede na brabe cancer na about your new jumedo as president of Takwa municipal very well one no nenam ni dwumadi ahodo a odi ya kenkan bi wo news mu na bibi etse wo hwe yenim se watu anamon bola binuma waye ene mines for galamsey for bia olidi police ne blue water guard for maye ko wo mo ho ene ne keka ho dwuma hudo bebra wadi ansana obekọ enkran no yen hya se ne nim komo efiri bra obetena akonwa so se MC ya one no hya ase mutu anamon yi no se wo hwe ne dwuma ye mu a o be kan say ana wo hu ne say kosan menia ebekade so far so good you see ebekade NDC abana be no you spend almost 6 months in office na 6 months in office no yenya yenim time a MMDC is wo be and so Takwa for what about for change because research agenda no mampehi mahama e propose na Ghana for G2 no na Takwa for so yofuado nesa so nti na yehwa Takwa for yesesa yensa no na this time around ye pe abana obey caring abana obey a listening government abana obey act responsibly okay nti obana dama no oto aba NDC na mampehi mahama so do mbra de the local governance structure no order setting up no do MMDC so no ohwe manuanom party mba wokọ na de nhu de no ma bofraba we na me boni di na obetim wasom Takwafo ema waso ame mampanyi mahama meni ntori na ye nu Ebenezer Kobna honorable anyway na honorable be no obi be say oleba no
na nkofo doubt in the competence nkofo doubt there obenya the courage to even carry out responsibilities or than abetu right and so far so good honorable minister Kwabena MC Takwanso Ayem I think they will prove the critics wrong right and last meet the press our assembly there are tough decisions all be take sebe so koye the nimpa different anka it's like obohuna de share kesi bi yes I de share kesi da no do but that decision why firm on it do be take and so the young man honorable Minister Kwabena so far so good make they perform well on the scale of 1 to 10 well ne 7 day o de bema so far responsibility after the dwumede we dinner 1 to 7 bema o bema 7 yeah and I think the you best start conversation you best start igbebu and I start an yeah start an until me say so far decision then what take care wo for you e kan wakoma pa you see odikan and there June July yesi insu tutobrim right and so before I remember honum you see me pede me set the base for this conversation very so that in a tea for betin common ye din ase right yeah you see Takwanso Ayem na ye won oya abano wa and abano nkrofu tu no wo lead abano ye wo bia ya soma no as MP right. member of parliament don't represent Takwa ye interest wa kra ne wo bisu a omampena boni din de ami omampena mintim femani nhwe district nyaado nti a wo be Takwa president on MC and so now the argument is that another issue has to do with the MP for Takwanso Ayem betima lobby project from the seat of government in the municipal sure in the seat of the government on any assembly one okay and so abro onabu is self tell all bonto the Takwa from Tuaba no represent on Accra no oshebo all ba pro no ko hu problems pi amanfo tutu nanim one flooding issue say ye hwefiti Kamponase city right edu remu ko Fuanta Tasco edu remu ko oye Banchim area ho so one the Jerusalem for Banchim area ho Swampon area ho no yes Brofi edu so the same situation ibo right and so no a very serious problem Emma amanfo no and so as MP what to abema say meko enkrofo dey no do too many now they make steps sure we make steps on lobby for the MC seat of government in the municipal and then MC and Dado also send the yeti krum na omanfo no one representative or request for the seat of government in the municipal or they act on it sure okay until other two name not there in the many no from the habobom the old deeper life sorry honom no when the dame gata kes no de ma fa baby a e wo for pom side okay or de ma for one man bo pay you ma teni mo no be wuro Kamponase chiri wono honorable the say yo o te MP na ansem o te MP no request and MP ni request okay e ma me no ka see we jima why then we collaborate with there's some of the small scale mining for now we juma the same area no and we provide the machines and support and we jima ko to Motasco and what you have fema ko to Fuanta okay so only one step okay a offend steps are what they kebe another what also in Suzano municipal no very well na hwe Swampon area so also no through the MP collaboration with the assembly